Joba and I'm the rubber. And let it be Picota, the any Bermina in Yanko. Cotta, the any baby, and I'm saying if I mean so could see white. But she changed soon, Cacracan, or they could see her. Maybe a lady. See who she's here. I would add this. Now, senior, Christian. They know about you. Me quite well, you, Ginny. Over you, Tata, the Miyako. It's a Mako idea, wa. And I was swimming. Was a Mako. I can't hope you could buy. I was a Menko. Oh, I'm sure me uncle. Was my card, and I'm saying, show ye, me uncle. Or she David, no cock over half a fofro. No, there were no. Jimmy Jaha, and no, in an offer to Koyana. And I'm catching an answer. Me decay. Jimmy, they make when you name is said. Oh, Beba. It's on one, the cover dear. Sad or the Yemen. Well, she decay, Beba, moon to me, and the watches though. Nah, or the cat, no other to me. Oh, to me, let's say, gun media, no, no, dear. To be fair now, I'm if you won't put a meeting, Mantian Torre, if it's an intimate. Well, I'm saying another fee. The best you are here. I was expecting a credit to us. No, my bread, no, class, yes, that's a woman. I mean, I know what to me. And Sana, my fault. Through by. The bamboo sign, and I say, next is the way. What's in you? I say, I could see. Let me see, darling. Now, me Manchester. It's young for the Christian. How much is the brother? Behind you, so. I'm saying, so come my dear. I'm sorry. I'm ready, Muhano. You say, Manchester name. I'm so glad they're got so quiet or they are to demo. Into me, cut to Hakofa. Me, Picket is a young Christian, I say. Christian, I can't know again. The book. Think of him, and who's a very good. I'm sure if you have for some more, a Christian, no, sir, yeah, Christian, who say, I'm the blah, blah, look at some boy. Into almost booking one. No one will say, and almost lady and Ukra and Cherry in India. Young go for doctor, no mercy. I cost a doctor and pa, what do you say? No buy. About the same move. To the parker or the peony or two. The two for Mohana, somebody my buy. Madame. And I will. Nakwana is Ramanino, post to buy with Yaman Jay. Abu over in one or packing. Now, see me one more. What's in more frequency? Not to be anyhow. Minquani apocray. Now be answer policeman. Now, see. Me a message diaba. You pay. You pay quite not. I'm the answer. Then who said, "Voice baby bye." Oh, bye, no baby shall say. Ahana could be a head of fancy. Maybe a pool well. To run in any pregnancy. I feel who said, "Thank you." It didn't achieve. A big summer, no, I say, yeah. I'm kind of say, you minimum, no. So they may catch them, yeah. One day in a hole. Will be also taken. It's a maybe I have a catch in the minimum, I catch it in the it's a movie, Samia. Such a no.
for some. And then, yes, I'm running Uncle Court. Young questions are no better to push motive. Minutes ago, if you see any, many you might die. Never, I must say, I buy ya. If a pakura, the minute, the Samia. Such a new fearful. Mom, you. One will be a man and the no about Kajiho. He said, me, Naminia Japadia, so I did copper. Namidia good sugar. Into no Samia. Should we never know? Awadama, a black copy one. Let me a day no the action work on for a home, support. Oh, no, I'm not idea. And daddy empire, daddy empire. Yeah, of square, yeah, you did. And mosquito net essence, yeah. Drinking to me, we. And with you. And grammar. What the idea grammar in no qua about from. Into one son, I have a share in a man, daddy and control. I control that. Timmy, who is I know. I am a one my good one between in Cassia. Would you not know the Italian border dealing another dealing Ben from Cacra? When you are so. So no monograms and no what. Daddy Empire was happened to me any. One more. I was your for way a yakoda bemua when you finish no kono. Christian Bobie ansa ya Yesusu se wono ankasa edi atade ahye ne ho akonfo ewo ne nanaba edam wono eho ama ne Bobie ene ekotie ye we ye kwam ya gene mboaten ne nkomo anu one akoda nana ebo no ebi ena na etwagu onimade sa akwada ya konfo shei there are a lot of questions esese de nanaba no oya no good eye police ya bemui de beye bia omo bebusa ansem o de amanfo a ehwe yensisi anko yen Facebook ne so na ono mo nhwe akwada ni mfonyini no a yesusu se eyi ono ane sen ne hono omo nkohwe ade bi na ye nyina ye nye some analysis ma me ne nkasa yem no kire se akwada no dade empa na o sen ne ho so no akwa dada ena o he from empa no to sa dade empa no akontun baby akontun abesi no a akwada ni gina mpa ne so ni tiba bro sa dade empa na akontun ne so wutie de America no ni tiba bro sa dade empa na akontun no enti se ne nana ne se dade empa ni dua na akwada no de atade ne sen so no na akontun no dia eho no asemisa wo ho mienu baby a ye de Oteke FM no akata mo amowo ye Facebook ne so na amohwe no baby Oteke FM ne kata no akwada no nhwe ene wo sen ne ho otumi hunu se akwada no sebe ne be ma asore aye denden ne gina so ne be ma no asore ena egina so afei ade no a ode sen ne ho no eya ade etoro panyini kura no se wo bopo na ode ade a etoro ede ebopo na ya na ede pa se wa hwedi yi a unhunu kwan a akwada ne fa so de sa atade we esen empadua no litine so ede ba be kekere ono ne kon se wa hwedi ya wonte ase akosi atade ohu ne se ya atade soro na ase fom we de ya atade ebom na emema no enkora no wontade bia aya na ayese jarabia na we na ready made bi trotro sa ne nsa no si hanokora kan say asa na batwe ha na esi na ase sa atade ne bia mesre investigators abasa asim we mu se ema onum mfa onum anim mu pese yesi akora ni hwesini ena ndam se young guy didn't ntine ma akwada ne bia de ohu ye okọ practice bi but omu investigate beyond sa story ya na yikan na no de eye de onu nim and walker but investigators nso investigate beyond de na yikan na yenhunu mu yie because no akora ne nice form ene empa na kasa no de nai ba akoda empa ne so
ena baako ene si fom ena ade yi a ode atade ne kura sen so se wa sen ne ho no ade ne na nanse emu akontrol dada emu akontrol dada o enti e best investigators no omu investigate beyond akwada no se ne ne na account ya o mai omu hwechire still omu hwechire whether ohuri ye ana wa ohuri no omu hwechire yasemo yɛmfa krensi abusuafo ya to akase ba no so na ye kwa ahafo region arahu sama ye saka afri eye sankware eba ekiremu a abemu a wadi mfie edu anson Abubakar Sadiq eno dodo na edin a wumde frɛ no na akɔ hɔ no mode a ene abuzi ene ne ntahudin nipa bonfo bia tumi akɔ akoku no emokada wotwie no wo magye edekɔ assembly member ana fe kronti hino no ana wasankware na natabiri dwansa ana de nsami ekoto aposifo anim se aye asonda bi e wo hono no Assemblies of God for asoda wo hono ana wo mo ekokɔ kyekyere abemo no ewo nkyɛn na manfo bia etwam ana ekohunu ya wo mo kɔba osofo na mane ma osofo no so nam so ekɔba ahemfo ana fe assembly member wo hono mo amane ampa wo mo kɔe na eniema egugu abemo no enkyen a wo sɛ de aye no na sɛ nipa bɔfo no okada na wotwi no a ɛna wo mo epadie ma wo mutumi eye no sa bonefo sem no na yene assembly member honorable Ismail Muhammad ekasai muma yentie Saturdays anopayana yekoye training kakra wo school yene teachers na yo ho aye bobo ana Assemblies of God sofo Alfred Badu a frame am say no frame ya no nyame nto mo bi the phone no brem or park na so say yaku obi ato sankore baby aye camp number 1 fan so na honzo so hwemu a honzo so ye me lecture area ntina so frame bon amane timi de mbusa na na say wode nani akohu no ye say wo ye no kre enipa na ye na asore ba wakohu no abebo na amane enti me say ne o ma me fra posifo na me fa asem no ento won anim me fra posifo no so no omo ye say o be hia me ne osofo bado ni nyina say ba bebo ya mane officially e be lodge complaint o police station ho no ti me friends of so o hia me ho ti me ja bo a na ye bo ne ade nyina na ye de ko hia o police station ho no hia o police station na o say ja officially lodge complaint me de me di and I complain no na police for me details ti na ho so akohia say o say ekobo na nanom amane na nanom nzo so di akire ni nyina ye de ani kohwe mu no ye ko friend na konti hinem so ma hene de ani ha ti ye friend na konti hene ma ono so kofa atiame hene kan no ene otiame kwate ni nyina ye tu anan ene commander ne mpenimfo eka ho na yekoye ampa na etesa abrantie no na ye de ahoma akyekyere ne nsa ama ye de binso akyekyere ne nan na ye hu se na solitip enzo so ye de solitip so afa na no ene ne hwene ho nyina ama solitip no kra nka ye no na eda emu no ho na apaso enzo so eda emu no ho nje ye guso a ye hwe possible causes no na obi twen ya adwene see so say baby a asem ni see no enye car kwan on direct about 200 meters or between 100 and 200 meters range from car kwan no nti ma ye hu say tricycle 9 ebubo ho sa kodura about 100 halfway through na ye hu say no ade no mo de no to ye suspect initially so omo de no to abobo yam na be yi no to ho no tipozi for no ye say omo ye examinations bi ahwe na omo de aka omo investigation no ye tene omo no nso so na ya ba be hu say ye de ade abonatiko amana na mo maso ha say so aswa tie nyina ade ye conclude ye after say na nanom yi apaye ewie no ye nyina conclude ye nipa be se 10 na e wo si no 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 ene se nipa no mfiri ha na nipa bonfo bi na akodi sa abone no na ye de abeyi nipa na to sankore because ye kwe no obi ani no
nti ye share police for no say ye bedru police station a yinke yemfa no nyina ho kakra na amanfo emehwe so betimi identify body na yampa ye bedru police station no ma ye de police car ne si ho ma me ametu mutu obi a mesia ne bia na me ka kire ne say de aba ni nti amanfo nko police station ho no mo nkohwe say ye be hu bebi adipa ne free a eno gwasem na ye so no ye man djuma foforo bi o baby ye man tie fi hu sensem bia na ye di hu djuma ti me free police station ho koy ti me wo ho no na sofo ba do frame me say ampa amanfo aba mu no ho a o maba identify boy ne say o ye obi a o free hwene nse hwene ye sankwari nkrase ye ne baako na mum ya o free ho ne ne nua no mo ba beje amanfo machines o kada ne bi etwi nti na de ekoba ye ne say wo hwe tricycle na ye yesusu say ebeyi no to ho na ye akoba say anwumre no wonya dropping na nko de ne nipa ne kosa akwan no so asa atorrent mu we de ekosi ye ti na o behia say ona no so beba mu ni ade em say anwumre no na menya ne ntie say ona na ankasa so ba forward police station beji tu mu say the machine na abofra no de ye adwuma na machine no so bedru sabre ya ye kasa na time over lodging the complaint na the machine no so hui na chese o de wa adwene toto ho an say machine no na sa di pa bonfo no ye den eje free ne nsemu a omo de kointie ma bi omo ye ne sa abusuafo assembly member wawo eye Sankore Yera Ismail eye Muhammad ene ye ne no ekasa ye no na de esi ye eno no abemo odi fie edu enso nipa bonfo bi akoko no age no kada wotwie afi ne nsem se o hwe emfonyini no a areho krache no omakune pa o ma chechire no ni wo no eye wu a eya se wo hwe video ne da o Tech FM yem Facebook or TV ni so sese ya na ne nsa no benkum ne nifa no yaka to so ene ye de meka ahoma ye de akekere ne nsa to se de we kura nya to se de agu handcuff no we de yaka to so ne ye de akekere 1 2 efri ni kotodwa ase ne nane anim ebesi ne nantabono no eba eho so sa no eho nso omo de maka ahoma ni bi akekere ho saa ene ye de salitape enso amankyere na no ne hu nyina ye de salitape nso amankyere na no ne hu nyina enti se nipa no betumi abie na no pa kasa de ebi nsi da ene omo de aye ne saade no ansa na omo fa body no omo pensa egu because so hwe ba bi omkoyi ne to ye no a ewo wirem kakra ho akoye se obi afuom ena afuom kwan enso edam enti ya afuom kwan ba bia nipa be hu ne ntem saa bia no ena omkoyi owura ne to ye badonim enne na medwena de bi ho se akunkum bebreba ekoso ewo ye man mu no eye lack of confidence say timamufuo ni ewo ye insecurity ni mu obi wo adwe bi hye ni tirim se ebia obi di bone no mi huni mi kokei anhia ye betemeto enti amasa de no ebo nipa hu se nipa bebie na no aka se nipa asbes mi huni se bia wo ye sa de we se aposifo na ntumi am build sa relationship no ama ye intimamufo gidi aye wo no mu no sa gidie na ansa ma be ha dwen eden na say omokoye bi wo ahojo okọ ahojo runabout no tulip echi ho otra kemia forest kakra na wo na boys ne nwene emfia wo ho no endia omo pai nipa ni mu eyi ni mu ade nyina yetam ko engosi hwe ehu hwe enti sesei enipa nhwe ne hu yie nipa ekuni nua nipa onwene ho nikope bibia bedio nipa kunkum no aye very easy nowadays enti nipa ankasa be your own security. Oh yes. Shawankasa huye. Yes, ade ko ne hu pa. Areho. Ye ko Savannah region ko be a friend say paha
eno wo Central Gonja mansinu mu na asase wo mansotwe bi asore ama etutuo bi akasa ebusuan fanu mienu ne kodi se adwuma no na wohwe avieye ekotututuo kwasese nuoma hodo bi ya nipa baako afirimu afoforo bi aka ho hwemu kire se nipa miensan so ba bi omoda na ni enyan pa se nyame ya mamu a anhwade aka no esua na dansini bi a wakọ honom akua kire wono otakase bo akasae ekire mu sene asem no esipoti mo akase a esuka ma omo ki esu binyina ne se anopai ya na asembe ahemfo a omo wo mpaka ene won a wo tu na tie ene omo wo asante wo mpaka wono emrante akobebi omu tu na tie ene epo ene ton a ya tipasa ga ya obetudi ena group ba ko eko eso mo de omo ntiase omo ye asase fo nti omo na wo so bitimi ka efi tipa drivers for no na eko mpa afọ nso chese no sumpefo eno mu di no omo na ye omo di royalty enye asase ura man papa me ewo so okoje royalty ohene no operate no mu na ewo so dibi se bibi ni ana no nso de abre asase ura se won so Stephanie na ankom yie ama kejipefo no enti no ema ntawantawa esi wo mu ntem eno mu nyina ko mpa ha ura fi anope omo koye no na kejisafo the weapons asese omo ho no sekan efuo ne nkrante ekojina ahofie emra ohene no training to betimi aseto case no nti ni omo ti ya ne se man ti omo gina bon omo de omo nti ase ema nsupefuo no register no se sadia eni omo mpese tipa track anase driver ni bia beba ho no mo abeka na tie nti akataka mo ho no mana entokwasi ye ena papa atampon esi ono na wacha na no mo said ono mo ekwese kwa papa entokwa no emra papa atampon ko so kwa papa ntokwe nipa hu ni esi ye ena group ba ko kaji staff no ba ku free na ti ekofa sekan de be wo na ti do be no de no kodu ampa ha health facility one na chese we nyame die na bupe DC Mustafa Mahama o ti ni ekoso no se dabi sento kwase ye ekoso wo Miami Krobu dia e wo se mi ma soldier for na police for ko hono nukre ni police for ni soldier for mu bupe mu kodu hono omo kita se kan enu nyama omo de hu amanfo se omo de omo ntiase a omo eklemi so omo ya asase wa no obi adwane efikrase hono nti samra me no we ka say de ube pie mpa ha man kwa na ka okum ha memma no mu papa champo samra me no we ka say de omo across issue a ebe omo yejine makango issue omo across kro mu ko baby Wei ayare hosemu a esie ewo Savannah region ena akua kire obomu edemaye yeko emfifi emantemu na Cape Coast ene yedro arawusama yensaka afri wo kire mu a headmaster wada ansa Petu Basic School ano YAW aye Gorman nipa bi akwakọ bonituo ewo no ankasa ne fie ekum no anano memne da wakọ workshop nipa kinka eba bekoso ewo mem waka hu bi enti entete de omo afam no wapon kura ba fie wo bi ahu de ba de omo ti ya ne se etu akasa boni e wonpotem ho no kwa de omo kire ma na omo nim se bi aka bi na ne koba apai kire no mu se sa eyetuo na atoɔ amanfo ofie ɔhya asetie mo mobile na se headmaster ene aboni tuo ni tirimu ye man so ekwodu ayaresabia Dr. Forhwa na nom so bra omo de ne ban kwa no na wafirimu edada make say aposifo na ekura emu no emu a omba behwese dia Dr. Fo embra no etie no a na posi commander wono na won fifi mantem dia tudwase wosre setememfo emwa na sansamone ekoso ne awudi ekoso no nipa bonfo ne nsa ewom no wom nsa ebetumi aka no wom a wom koye sade obi ehu wom wom amfa bibia nso emfiri efie hono ni sika na esabre ne won ho ene ne phones nya ye koye na se bibia e hono pepepe obia amfa bibia emfiri wono ma chese bia kro no bo ene bi ekoso ma wom ne no ntem no etwema mentwe kakra eba ye na se wom susu se nipa bi na ashada akwakobo headmaster ni tuo
ekum no abusuafo ye gina reho semi so ne de kasebo no nyina asi won mo bo aye kwame agene boaten na afe won mo gentete awa be nsɛmtwerɛfo kukudam wo takafam enso abua bi eno ba afia aboaje wa wanko enye yemu na afe ye wode ne ho kwadwa pia wono so eye na fam die ye nsɛmfo panyini wo fadwo wantwi bu asia ko enuano mienu edondo soma yen medi ene akosua agi wakode menimenu aba afihima ama efriye akra Ejebo, ejenya babedu. Oh, mawurade ni dede bebrebe. Spanish garlic mixture na me di ho dance ye tire wo no. Ena sesei de ne capsules nso aba. Eno ni dede bebrebe yo. Ono kwa. Spanish garlic mixture ne capsules na aba no. Sesei de ya ye ne stronko na supporting immune system. Esan ye ma obi a odwonso antentem. De na ni so tabri no. De na sitatai. De na koma boni periperi. Ena san na ne srade e woni padua nim. Sanso ena boa ma mogedi afusane e woni padua nim. Ena afei obi a pampan e wo nanum. Spanish garlic mixture ne capsules ye abai. Se upe bi ato a e wo kumase no ubenya bi e wo PFA pharmacy. Corinak Heba, Danny Heba, Freddy Mens Heba, Misty Heba, ena afei KNG Heba. Ena drugstore pharmacy shop bia mu so no onsa ebeka bi. Shanen so oba wa fa afro de o ma akwada no fo ena afei akwa woni mfie dumienu entimi enum aduro yi bi. Frɛ 0266 114111. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoa yi mu agye atumu sɛ ɛyɛ anokware moma yɛnka na Spanish garlic mixture ne capsules ya bai de ɛyɛ du papo Kana kabiem. Sweet darling, my beautiful baby. Pepper Plus mixture ya ebusinya nom ebusi ye immune system a. Abosumi pini obi a nyare de. Ti ase me do. Tie, Pepper Plus mixture enya adwuma a ɛbɛyɛ no nipadua no mo no afei kra na ɛbɛyɛ nwanwa mo. Aduro ye ma ye general well-being. Ebusua pomden ho hia me yie. Ɛsene bibia. Ebusua wota nom Pepper Plus mixture no. Won sesika hospitals. Wo save ade ade foforo. Entime ma no mpafie ha. She, we ye Pepper Plus husband. Radio Pepper Plus husband. Enya won so bɛyɛ Pepper Plus wife. Na bono. Pepper Plus mixture. Apen for about mo manufo ne nkwada woni mfie dumienu ka ho. E pharmacies, chemical and herbal shops. Atufo mfra 0542 778 572 and 0549 297 463. Pepper Plus mixer. Emma pomdina mapa. FD ahwehwɛ sa ejedi nkrato yi mu agye atum sɛ ɛyɛ. 21st clinic say eba sciatica no ho. Every usisi mu kono a woto ase ho no ntiri na fa usrem ekosi wo na ase ho no. Ebo betimi atutu ama wo ankasa wo gye ho ba bi enye. Enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha. Wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besan o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka ho ne asan de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awono ama ho eye sciatica 21st clinic na ye expert a wotu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan mo wo ho ena kuma senso ahia wudu session so wo mo na nue dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311. That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Nana, bibia boko de. What bo washroom have been 6 times. And open kwa aden. Jo, I said the minyanya how be wo me junso. Me to me now. Don't hwede num bia no. Me sorry junso anadwomu ni nyina. Na me ko junso kra. Emma papa, me wi a na said the bia kama yase no. Na otwe ebetwe mu. Me draw meeting wa. No bia da na ni hwe me. Na de akama yase na gu me trousers mama nafo. Na de akiri sukura ne se. Ensi me mumpo se me ni me ri ni nhyemu. Na se dai beba no. Me di bo ania na tradadada. Egu ma ware. Eni serious. Hwe me te wase. Makobi mu pen. Eno nti na memfa Pros Love capsules enia God. Pros Love capsules ye natural dietary supplement. Ye di nwe hine ne bena ye se. Emmebo marima uban fini ya ukomu ibi mu. Obejo nso free. Na Johnson tentem kankan na Johnson so to be cha. Hwe we nso ye fa True Man capsules. Anadwo wontimi mu adwuma mpamu nyina so to atwa. Emma wa hoɔden soronko. Pros Love ne True Man capsules nyina. A natural info na dia badwaman so. Ubenya enwe bi ato ewo KNG Heba, Danny Heba, Misty Heba, Happy Dan, Corinak, Freddy Mens, and our pharmacy shop and herbal shops biemu. Unsa ebekenbi. At phone for Natural Lane Company Limited. It was 0249 017 101 and 0204 616 161. Pros Love, ne True Man capsules. Bema beye bema bie. Side getting catway. Food and Drugs Board Association Majia to say. Hey,
Abapamo, womundi no creo. Online shop no. Ade enema na we order no, omo say ready. Share what dia befie. Wow. Susumpo na meto edema omo fa omo musu. She say online shopper, wo to ade a wo pinema wo yesusu na eso a wo de ade krona bre wo die. Minti bida age Abapamo. Wom de no am so akọ Play Store ana App Store no download omo app no. Ni tie wan say trafie ma ye ni dwamrew. Say ye ntade empaboa mobile phones, home appliances, electrical appliances, opedurato, pharmacies wom, saloon, barber shop. Ya ne bo no kra foche de okrum. Wo de mobile phone no kra ye bayere de a wo fro mo a wo beya ma. Na yenya wo mo a anka coronavirus abre. Ka ye be den. Ene ke bio. Enu tro so obi afro mo sesi a 059-1214-135 and 059-1214-137. Website www.abapamall.com. Abapamo. So convenient. Abapamo. So convenient. Hey, na ade na ntemu star bia abafoforo no ana. Na wo nanti ana wa che wo sisi wo sugar. Se wonni me yare ne na me nipadua mu a enka wie wonya me wrofo kra. Oh, sorry. Ya ready en fan siri nipa. Menim ene etie me yare ankasa. Kakra na nansi ache me. Me chinka sei asemu bu. Ade wonni Lawson herbal mixture e wo vie. Lawson herbal mixture. Ene ewu adwuma ye pa. Efi se me malaria ne ka me ho a. Achinje sei na Lawson herbal mixture so edisun kunim no. Honam ya pa. Wo bo mo bia umia no kra wonte enso achire no na ye no ya afe malaria koko afitikromu amane hunu wapo so ta ye wo ya ade en eya na mentini mu ta hye me pa na ase de emikoto dwan hunu bi sa me so de bancha bobo mumu a Lawson herbal mixture ebetene tama ho atokra ene se Lawson herbal mixture ma me hoto me dia me da wasna we no enye sika na me be da wase oh that is in kind wo no ha what you blame nya me ko pedia process ya our pharmacy chemical na herbal shop bia be me omanfon frɛ 020-267-5778 and then 0242-133-577 Lawson herbal mixture de ɛho na ase ɛyɛ in kind. Yeah, na faako na wo pay ya dodo. Say when you say what faako a what wade so. Eja man say West Rural Bank at Remain say me na man. Say what den shisha fufura ba what ne din Ama West Express loan. Eh, me ya ye di kan be di ashiro. Na Ama West Express loan e ho asem te sen. Ama West Express loan ho asem ani say. Juma ye ni bia wa katua fa controller no. Obetumi akwaje bosia e wa Amanse West Rural Bank. Na me ni account so Amanse West Rural Bank. Ene na me ye ne dey. Emfa ho so wa account wo ho ana wo ni bi. Obetumi akwaje bi. Die hia ne say wo de wo payslip wo photo nketua mienu ene omanyimu ID card bia wo ho na afei wo panyi wo wadwuma mu ede ne nsa be hye krata ase ede adanse ese wo ye adwuma wo ho eno ano no wo de sika na ma wo nche kra ye Amanse West Rural Bank semenhia omanfo amu obo ase ene ne mpotamu Amanse West Rural Bank adwene mu hunti wo bie won krabata baako ewo Agrocurry College of Education enti moni won nidwa na moni beji pa Santa Senso owo Pokuwari Senior High School eyo wa ase ho a oh Amanse West Rural Bank. The customer is king. Amanse West Rural Bank. The best always comes from the West. Ni G capsules. Anamu ya die nyina ba jane. Oh, come on dear. Menkasa ya kama na membo. Na dia ya kama no kweni. Mimi ya akokora fi school abama. So mi hu no ne swat na me de na yo. Na white yo no ansa no kasa ya se. Ohu bi se ka no. Mama no so akoto bi ya no. So de ba ko bi na no. Ba so se Don't ye expense na ya guru kakra. Ha. Ojo sa na mo chimi ni. Na bi so ana. E bi se bi fi na bi so obeyshia wi na de munya me ya adu muni simu kaka ba na me so he ba no se kuno ba mo te ba wona na mi ba be so du no me mo se tunde ba Papa Zahara misane ni G capsules. Anamu ya die nyina ba jane. Zahara Nrupai ebusu wo oman mu herbal pharmacy ne chemical shop bia freyen wo 0246 348334.
obi benya wo a na free yade na apomuden so yensre nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos waye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan nchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayi mu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban OTEC 102.9 FM Asemba badabi Aseda enkoma nyankopon eto sumenu aseda enkoma asemba badabi fo ka zemenhia manka kunani kamene memba ye dide matimi wajina zemachi ajiska no de amame efiti na ko metimi de asate adwuma enye binne zemema edi enti mesra atiefo obi biala otie mi se obi ate bibia atire ne so se bibia one family ahasen na odi pemko a yamobaka amano na de wose za mojina ade man bia za mojina ade man enti tameda atiefo so ase tanka za menhia mo aka tamene memaka ye kodakom omo se todie ne bo ba kire me enti minto meswa meko meswa konko baako so akoto ena ne ma Kwame Michael ne ni nuamo so de baako owu abusua ye na ye abusua so de baako etuaboba ne ya miensa oso di tuaboba ne kosuma so akoye dai kirikiri mi mu dia me de kwan ne se me ko bonu dua me ko tutuyo no because omo de kan dia me bia me de ne ko no ya ma me less de da ese me botom e de ma me ya che me na che ne che se sisi wa ye me normal one enemy in the world paya maya ko Papaya maya kwa we pa me ye me rana de odi atua me kanu ho me pese mi hunu se tua bo ba miensa we wo se hwan de ba ko hwan de ba Johnson the man with the Graf Johnson de ba ko so for the man with the Graf Johnson World Commission okoye na ye ne de ba ko ne ma no kwa me na ye pani kwa me Michael ne de ni na we so na busua de ba ko na se so for do bo ndie nya no we yana we ni powers snap on so de be dai snap ye kwa egunsa ebodin egunsa kanche ade a ode ye ona show pa ho message si a wona me number 1 enemy ne ho ye me hu chen COVID-19 aja wabo wasana babiem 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 wabo
Wabo wasana babio. Wabo wasana babio. Asembe badebio. Asembe badebi. Asembe badebio. Asembe badebi. Asembe badebi. Asembe badebi. Asembe badebi. Asembe badebio. Asembe badebi. Asembe badebio. Asembe badebi. Asembe badebi. Asembe badebi. Samoba badebi. Nyami yeno na mampara yenya pimna. Waine ya chawo. Akinkawe ya chawo. Asembe badebio. Asembe badebi. Asembe badebio. Asembe badebi. Asembe badebi. Asembe badebi. Samoba Wabo wasana babio. Wabo wasana babio. Okay, 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Sienna ya KROBEA sanse. Wajumaya kusiaweya. Wabo wasana babio. Wabo wasana babio. OTEC 102.9 FM. Siebe tumiaka. Wasapaya kusiaweya. Naya watumo. Naya watumo. Jisase. Naya watumo. Wabo wasana babio. Ni moja ya menya. Yani mpaninye. Tuminie nya umone. Eti siebe tumiaka. Wasapaya kofia ya. Naya watumo. Naya watuma. Debi nyamye. Naya watumo. Kisanya ya neona. Ni moja ya nenya. ya Eni penye. Tuminie niao mone. Eno ne bekurakura ye na de yedru empempenso biara esefata se yedru
And then we baby biara wo tie na wo hwe yen show yi live. Mayema wa ha. Mayen chiachia o. Mayenda wase se fidie no da so da 102.9 FM. Aha ye Otek FM so. Aha ni asante nyina ho afidi kase no. Awiabre mu ye hia se ye de asem beba da bidwumadie no obesom. Ene ye dwada, ene ye bosumi numu de toso aduonu nan. Eye dwada fofra yasa hyase bio wona watwe fofro mu. Kakra wode bosumi kwa wieye na ye na don eye na humobro eye na hobambo eye na chese bibia bi wom ya bibia bi wom enu an akurakura yade abeduru sampempenswe awie ma ye nchiamo awie ma ye mamo ha awie ma ye na wasese won so wo kan ye ho ene show ni ye live e wo Facebook ne so sa wo hwehwe Otek 102.9 FM yes stream show no live ewo Facebook ne so na se wo hunu yen ewo ho a de wo be ye ne se wo be share de wo be ye ne se wo be like afa wadwenkyere bi a wo fa nansam hodo a ye de ba besom ne ho no de be ma ye ya beje de yakenkan ne kama wo afidie so de amao bidi de KROBEA nana YAW asante sankanya awurade nyankropon no adom sankanya na humobra enka mpanini ani edie doso enka hohomoni ani edie doso enka soritia ewo mu ani bebre nanso sabre ya ye ka sei nam se ye na domonte no se ye da so tiase a ese fata se ye de asedama ni di kronkron no nanka ye koye susu da se ye besa babio nanso se ne yakwa bane da so tiase se takire mada bodwam na moje di nipa ni mu afurusane na ye da so tiase won kwade a ya kanyina wode be kan ye ho ewia sese woni nkwa na woni ade nanso se wo won kwade a wo wade kase pa o se edua mpa ye twa ne so wani da so se de be ye bia wo be san fefe de a na nya wo nipa wo won kwa sa wate ase edua no de ye twa ne so ne kura wani da so be fefe enye wo nipa wote ase na wonkwa na moje di wo nipa dua ni mu afurusane a wotekere mada wabodwesem na wutumi kɔ na wutumi ba ɛdeɛ na besi wo kwan sɛ wonfa aseda ma awurade nyankropɔn sa wate ase ɛyɛ wo haw bi ɛyɛ yadeɛ bi na wo ɛnɛ wo yade da wo yade mpaso wusu ho na deɛ wawuo nso nyɛ dɛn yɛne nipa binum na di nkra wɔ afidie isu fiada no yɛse yɛkɔ na yaba nanso saa nkrɔfoɔ no a yɛne wɔn mu di saa nkra wɔ afidie soɔ no ɛnyɛ wɔn mu nyinaa ne yɛsa ne wɔn mu ahyia nnadwoadan enti sɛ wo da so wɔn kwade a ɛyɛ ada awurade nyankropɔne ase adɔfoɔ saa berɛ yɛ a yɛka sɛ yɛsa ahyia bio aha yɛ 102.9 FM aha yɛ Otek FM so awiaberɛ mu saa berɛ yɛ a yɛka sɛ yɛwɔ abadwafoɔ ne adɔfoɔ a ɔno nyinaa wo yɛn show ne so live ɛwɔ yɛn Facebook ne so ɛna awie yi Antonio Pon o hɛ yɛ live ɛwɔ Facebook ne so awurade nyankropɔn hyira wo na ɔnka wo ho Argentina foɔ ya ɛna awie mu tie yɛn nyankopɔn ka mo ho paa yɛwɔ Nana KROBEA Junior wɔno nso wɔ ahoma ne so ɛna wɔkyɛ sakra yɛ KROBEA asante ɛna awie yi ɛyɛ da foforɔ ma yɛma wo a very good afternoon ɛyɛ another week ɛna yɛsa no ahyia ɛwɔ great show yi so na ensem bia esisie ewo man mu no akora etode bia ya na bia ne odin ye besre empanimfo ewo man mu se wonom nsore na wansore ade ekodo eni eden good ye wo Ali Mohammed and was say Ghana akora KROBEA say wo study hwe enioma hodo a ekoso a ekamia ye se de biara da enipa wu ewo man Ghana yimu se awurade nyankopon ya anye ye ne a ye besie nye me wo manhia ena wie me nso me kam ho live ewo Facebook ne so ena yechia ye wo wuso bana hene ena wo kire sakra ya KROBEA asante ena sa wo ba Yabnash pharmacy ye wo moshizongwa abedwafo ni nyina ye nyina ya bo adamu ha na de ye ka ene se ejetuato yakopon hira mo ene da ne da enkuranhye dwumadie adesua ne adekire dwumadie yi a mo de ba besumi ye ka mo ho ewo mya yahodo nyina mu yakopon onhira mo yenso ye da wase oyibobu aten owo nire behi ene wo se akra ya KROBEA asante ye another blessed Monday edition of ASEM beba de bi dwumadie no da bia ye se ye the educative show and now we are much ye yenso ye hia
ya ye kam ho ye wo bibi ofenso ma ase en wo che sakra ya KROBEA ASANTE se ye ni ankasa ya moaboa ye ni ankasa ye ho a enye ade papa emfama yen ojeduberefo eni Mr Body ofenso fo no na KROBEA onmu nyina so aba da mu ha ena ye nyina ye hwe show ne live ye wa Daniel Ofe DJ as a relator down ofenso kokotefo no ena wom se asembeba de biampa akra ya KROBEA ASANTE se wo ba ofenso mpehia abedwafo ni nyina wa ha na wonmu nyina aba da mu abiebiem ena akra KROBEA ye hwew ye wo Bernard Atanga ewa homane so owo kontana se bosomtwe ena wo se asem no de na KROBEA ebenya badebi nanso e kamea ye se nipa chiri no kweka sa woka no kra ohu enipa hi ena wie yi a ye hia yi ye wogidie se enepa ensempa ebeba na mode asom ewo afidie yi so nyankopon hyira mo atobra justice honorable en was na ya KROBEA ASANTE ye da awurade nyankopon ase for this week na awurade nyankopon onhwe yen na onfa yen entwa obade achia me wo ho akra me boha den very good and there eye dwada sa awiabre yi so ya sa hia bi sa pepepe na ene enhia mudi a ye bedie yi da bia ye kan de kira dofo atiefo ne ade hye se ye de sua de ya san de akira de enti ene awie yi a ye hye yi nokre ma yense ye tiefo se ye besua de ya akira ye honso ade very good awie yi ye beda adofo ne ade hye a eta ye chi ye wo Zahara mixture Zahara G capsules Charistic Ventures adumakrio no ni lupa odiaba awie wo no boaye ye dana se ye wo Dr. Dawood ya wo de Dawood Scientific Herbal Hospital ne ne pay bi te se Dawood 360 capsules ene Dawood ointment ne nso aba ye wo Time Herbal Mixture ye KNG for ne de aba ye wo Naskaba Clinic ya wonom nso ye ultra modern herbal clinic ye wo Ebonich Herbal Production and Consult onom ne de Hepa Plus Herbal Mixture eni nronka ye no aba ye wo Antec Herbal Center Spanish Garlic Mixture ene ne capsules ni nronka ye no on de boaye ena Gbeve Herbal Center ni products a wode aba no awie onom nyina e boaye da wona se ewo ene dwumadie yi so na ena awie yi nkoma a ye ba bedie no Krachi owo mfinhia aduonum kono okoni mpe waduru ne mpe ni mfie so ano no okire se awurade nyankropon ye na dom ema okokohia awuraba bi kama oni awura yi ahyehye ho ama eba piem nya ye danyame ase aso abaya na ko hu be ma foforo nti wode sim ne ba dwane wafa akwanua sahodo bia so obetumi anya akwanya ewa akwada ne ho enkonkosi aga na se utie ensem ni mu na wutie enioma ekoso wo mu no a akora ano ohye awiai ye bewurawuram fa me yira san fa me ba ka ho na yetiem ano den na yehunu sene ensem no ebeko wodi owura bi akwa akotum frise wakwa akowia aboaponche owi aponche ni wie ye akakra kakra wogusu twa na nka wawie ama yeyi no watumi anya akwanya dwane odwane ye 3 days pepepe baby a wabehinta no wasan kwa akowia muto ame akere na awiabre yi mu akwatiri nye ye bewura ho na yakwa akotietim na yehunu sane ensam no etaba akoni wie kura awiai odifuo kofi nkwantabisa ewa ha aso yiri pebre kofi awiai akwaba ye buru nana ya odifuo na mpomu odomfo na dom bibia ye boko good ye danyame ase awiai ye wo ye nua baako a ono nso abesra ye kwaya kwaduwom ota yehunu monkey good na wo hunu monkey ene de ya motia panyimpa ubeshia no very good ene ye wo anani kobo enso abesra yen awiei ewo show ne so na me wo owura bi ewo manim ha ya ene yenkomodie mu no opanyini na semo a odenam ni nyina obebom ewo afidie yi so ama yate na ansane ye bekọ na asem ne so na no Friday ye di nkomo bi ewo afidie yi so na ejina osofo baako enu odifo baako so osofo baako
odifo baako osofo ne kyerɛ sɛ odifo na bu no oso obetu entoadada any gold any diamond into akotua 42 million edi amano na no yawada na ye share sa story we yase ye pem no ka kyerɛ odifo ne sɛ oyira wamane sɛ wode yesunsumnyuma edi ama sa asofo no wona asase ne so no ene neti a wode aye adwuma ni no mfamra ampani ampa fiada no ode bai ye nyina ye hunu wa afidie yi so eneti ne woto aketua bi mu ene o se no de ode oyire ene nneoma frafra ene o kyerɛkyerɛ yɛn oyel ya wo se wo kra free India ebi ye 75 million ebi ye 65 million ebi nso ye 2.5 enom ne ade na kyerɛ sɛ wo charge wo sofo no 80 million o calculate kura na oyel no ne bo ne so esne de o charge sofo no ene o se aye sofo na nti ene o ye sa adwuma na ma no but niti a watwamu no efiada no ode sa nneoma we nyina ba no na 42 million na osofo ne se odifo na bu no ne ka ho bi e wo fia ha yes ode free radio yi so no o kan ye matiefo nyina te se nyade se oyel no enete no e de obegye no ode ni nyina ka sika ne ho e de ama no ye ka kire atiefo se ye sore so no oba de ye twa tia wa no sima ba contemporary atiefo ne akra atiefo ebra ye free ha na ye ko fitiemu no ye ne odifo no ekasa se woyere no watua kade a wode hu sika na bade a na che se woyere no eye ne dia enti woyere no de ye gema osofo no a enyeyi ye kyerɛkyerɛ mu ama ne te ne ho ase se woyere no wona se wode yesu nso mu adwuma enti woyere ne de eye ne dia ama odifo no ete ase a odifo no de ne nete ene ne woyere no nyina ekoe akra de tia watwa mu no ɔte ase fa ne woyere ne nete no nyina ede koe ode koi watua ka ne de na kyese eye ne dia eye no oba no se woyere no mate afiri mu dia ena nka yin nka ye ne dia na se watua ne nyina dia 42 ne nyina ode aba woyere no se ye wono ane dia fan ko ye na adwuma enti wono so te ase a wode koi enti wode oyel no ne natie ne nyina koi krache den so fa ne sika ena so de koi very good me da say for the update e wa afidie yi so na emre bi ye di nkomo bi nso e wa afidie yi so odifo ko fin kwantabisa o kai se asem bi si e ma awuraba tia kokoo bi o de oskansuo e be che no bra ye dofo bi e be to fridge e wo fia ha e de man wo kai sa story no get na wo get na wo oba de briefie no nso kakra bi na ye ntoa so and dia ye briefing awuraba bi a wode na sembe da ye se ahokyere aba ne so a wone de oba ye no che se onya bibia a wobeye adofo boa ye ma ye to fridge edema no odifo nkwantabisa nso so ensu a wo ya ye fe no sika no wono nso de moto no maako be aduonu ase aduasa e ka ho ma ye de ma awuraba no ma awuraba no ko ha container na wode fridge ni sima no wode tonton ne niema enti be na otwemi ensa ase na otwemi enu ni na yehunu ne mfoni ni se boda ho se wa free mu ti na nsane ne memene da no metwamu ewo ahinkuro meduru ho na kyese eye bi wo ho na ne ba na kese pa ebo ho na ye sa awuraba no a ye boa no na ne container ne wo ukọ Ashtown downtown ba bi ani wa posorica sorry dan ne wo no a sa toilet ne wo ho no containers bi sa ho wo ho no mo sa honom na sister no na odi ne dwuma ene nyankopon ato ne sa afre no a memene dey na ono mo kokra no akra areho o marketing kiti bi kra o mo kra dey na areho sem no o marketing kiti a me kai mia me nuan owo Netherland me refinidi owura asafo wosoma me refinidi ba ko no osoma nipa e ma ne ba ha me kom ha ene ekoto fridge no e di besi ha ya ye fro difo ma ne nso e di onsuo skansuo se on fan start fan share dwuma ase ya o enya he enya media enka krakra yenya kase ye besom ne de ye som no a ena ye besom adofo 102.9 FM utek ASEM beba debi ena utie na wiabre mu me wo kratchi bi
ewo manim ha owura akwaba good o to say ya da nyame ase da won so wase se bibi hawo na wankodi awu bibi hawo wankoye wo ho bone na wanya gidie e wa asem beba da bi mu wu tekefem ha so beba ha udi de say kwadwo buache kwadwo free hin na bai kono ngwadumasa mani nsan wo kwadwo wo mfie say 29 oye adwuma adwuma bɛn construction ne yɛ deɛn ɛne yɛ gotes kasagu bibi we mu ɛne yɛ gotes ni road no mo yɛ gotes ni road nti unim kwan yɛ unim kwan yɛ de kotar gu kwan so na yɛ de gravels na fra mo yɛ de hi bi wesra no ana asphalt yankasa wesra no but yɛ dinka yɛ wesra no wia dinka yɛ drains no gotes no wia ansa ne yɛ fele na ansa na yɛ de wesra no go ansa no magu ayi no papa no patan asemba badabi nti ai konkro bebre so mo konkro bebre so mo ntrafa ko nti nkro ben na wo wakokɔ so da with sa construction adwuma ya kono e flow chamba akɔ chamba ene ya wakɔ chiri ena hebio akɔ voter nso KROBEA so adodome akɔ honso ene ya wachini waware o mwale na mini ewura bi na efefuru hwe we mu ya kasagu we mu oni ewura bi na efefuru patan edi asem na atowa ena awie yi waba manim asem atum de enye bone asem ne ewura yi efefuru no ase kasa bi ama tobo ase enya no kure o de opese o kire no oni ewura na efefuru ti mu efefuru na ye den ye efefuru no mi de me ntifa ko ye continue ko bia ko ye adwuma ti bibia ni a me give information free ma me no wana so ba no ti last 2020 2025 no 2020 2015 e ko ye adwuma wo vote ho no na bisindiska me defa ma asene so o yere ne ma me kasa ba nti ye na ben frame o ban frame katrem say o misendis kana o ma me yede enfa ma no o ma me enfa ma no am o ma me enfa ma de okay o ba de o ba hia bibi ene no ma no ma bi so this amount ya se enfa ma ne for ma dia ene wa list wa register bo ma money ni bi na se da bia bibi ene messenger so wo ko yi a aye kama ma te free sa time no am me da tis kanu e de for ba no so minim ajo ma me fa free mo ti kasa kakra bebre bai ene me kasa me boss wa ene so ne efru 2015 ebesi 2020 die ma me ni ni kra o timi ni tumi ayadam adem akra na ko mo mama ni o misu wa kontu me frɛ na me hu kaka na ne buofu buso ba no so onu intimi ka temna kakra be yimu ye 2021 yimu ye anaja mitona ya yedwuma azu ma me frɛ oba ne cha no azu me frɛ oba na ne funu ko off o ma me frɛ na wonfa ebu obefa no da tu o da tu form o da tu table bi su sei be ka hello sa bi amfa wan yi ani am say say we dey mentiase because me ni boni am ere mai enti a me frɛ oba na odi me phone ana me frɛ ma me so wonfa ma me sure say ma me na ka na agi phone free nsem ada say on na agi o ma na di me phone ti am di ban penifo ni me say ene de enti a ma me ne sa no o ma they want me catch my say 2015 me catch my say o hera kwa na nyame ba o ma mi hu na mi famisi ka nwuram be me say bedum le mi o ba ka say mi paboni ni e mo oba yawe o so we mba kan sensem bia fa ho am mati mba dia mati je ve akwa nyini enya say yes o first o ye bibi ma ye nyina no ho na ma me be chire ntumi nso mi hu say aso a o tumi wo aso eba so de nu bi da kam hu de ko ba na e se tumi no na aso de tumi we na wa utimi gina obi eje obi ba wo so am se menti ase am se di ban penifo no eja o ma ke bia ma me na me hu de me waje oba na boso bebe odi o mi di ka kwetna ye no mu tie subua asankale subua ye na me ko no ba na eyi me se
o mam so mo kwetena nkoko ba nkoko minim ho but wanka bro no kro no ti that day na oba no frem ka yese o ma kwetena nkoko ba bi frem atani ata rock ba no ka chem say se mo wa mi hu a obidi djuma ti mama manu ti mi call 4 times ni mama na hume ti mama nya la na se ma ba ho no no change position no abetena ejo so fam wo ba bi ba ho na minim wo omo tu afri enkoko eho aba atani ata ho aba nko ejo so elia ho no o de minim wo on mama ne aka tene ma se mo nkyere ba biam wo o frege no me frɛ no odum ne fon na mama ne nso mama ne so me frɛ no onfa me frɛ be ma no so onfa ni kunu be ma so onfa ti minim adokro nti a o mo yesa no ma no ma oba no ni jae ba che dabi se what say waware foforo mente de be ma be ne ya wo frɛ do o papa ge ne papa edie ni reason na mama ne dia ma wo se enu nti no mpese wo obeba oba ne ho okay day one no starting no I me fa oba no from o mama ya we say ene do place oba place mama ya aye na ase na ni kina find the cancer oba no mama no abrakuna be mani ni ohun say one ne ba ne wo ho no o ka kire wo sesei on be so be on pene mama me nya na ase adentia I don't know aha to so na ye dai nti we dem me amfanya asem we dem me fa ne say mani post bi sene na siminya timle kakra ya na muhu isa no muhu isa asemi afina mamre de adane de mamu timi report mo e mo ba ne say why dey onko bo mame amanie se me pese me be ne ho ade tene na report me ba minim buso ba na oso mame ni man mo ye buso ba na oso mame ni man mo ye te mamu tuma adwum te mu ona no mamre ya na je se na te dia ne se be me ba kromu ho esubo mo na ema na hu de no kwa kwashe nkoko oda kwa na oni e oba ni nyina du ko firi nkoko na gwa ga ni susu adwuma o ye hairdresser ti ya no frame ka chem se o obu na to adwuma mu na me adwuma no kura no mimi hu hinti pra mamdi oba no ko to adwuma bo ko fa no from yi ni na no su adwuma no so nko school na se wo wa hunya nsa amfa na to adwuma mu ana wa amfa na nko school na ne maame ehu akora ne da ache no so de ne beto adwuma mu a die nti na ye wo hu ahi krache enya mimi ho hi ono no mesi mimi ho hinti na mamdi din ban wede ekotu adwuma mu na mimi pese mi hunu se wo na wo fa oba no wa amfa na nto adwuma mu wo nso a wa amfa na nko school one na wawie no otifie na ne maame de na koto adwuma mu a die nti na hu ni se ye wo hu ahi de mami hu ye ni se obe meba ne nchen a meba ne obo hu ya na se bia me masa ne akakwanyem ne de o makwan to de no firi o ekwesa kokko de o me kacha oba nse sana te de a oba ro kwachiri ayi edwama mo nti do no maame ne ntnase no monka no swat to de to maame ne nim no maame so o mani mo ayi bia o yesi ne se me fe hu akora na no o mu bia no wa papa ne de me frɛ na dali papa ne kura frɛ me kacha me say yesi me no me am wa kontum no minim de ekoso nti bibia na ya de fa banso e do kacha de bibia ska bia me fa yare me fa send no fa mo on minis ene no di obili no ba mama send scan one ne kasa CD so me ka kira nse enu ma me hu na yire no ne yire e ho no me mani nyo ho ko se do kon de me fa so no ene ne kwan so no no so ndo wate one be kasa ne mumu me ye de ya me scan bia me de send bia no ye de me fa mfa won papa no so ni friend am fa ma no fan send wo mo am smart ti da de me scan no 1 million am so do o ye de wonje nti me fa papa na wan fa me friend no wan fa e be be friend fundi kura side Zimin ka se me legit me ba ka se me nyere me hwe no because ntina me den ba e ana me dutu obi anima o se nya ma ne kan wunya am se da bi be mo anya na so be hwe ba no e do ye san kwase asem no na me ntim nya sa de no te ko be fa mu hu be bia me fa so e se mu fa kwa be bi so na be se be ya me nam ke no obi ma so te ka se am fam na ha do adia na bibia be o ke na mate enti se wo ba no wayera ayela mi hu no e yo ba no na wo pe no na wo san ne na tena enu nti no ani abri se maame ne so o makwan anase de ise mfatom twa no de sia ande me ba ne hia me se me nyamba na so ba na ready dia me ni problem to nyi ready susu a ni ne ready ni be ya aje so ba na nkasa because me ni mo ba na dwe sia a wode no so afa be so fe me ni na wo gidi se di nti na maame no mpese wo obeben ne ba ne kora ena me ni akora no usa o fa again no wo say no 18 years 2015 no 18 years
se se dia wanyini kɔ nanim pa maame ne ka kyerɛ wo sɛ wo ho tan o ma ho nyɛ fɛ enti no wɔmpɛ wo na busuam ono maame na sɛ ono se ono mpe hiafo ni fie ɔmpɛ deɛ ɔmpɛ hiafo obiskafo do tie ne sengoni sɛm kekan a ɛna hiafo asefo ndebendebe nsa ngwunan ni bi yɛ deɛn ɛno na ɛbɛmu ahunu nyina soɔ no ngwunan ni bi yɛ deɛn first one was me ohia ni ba wo yɛ ohia ni ba aha ni sɛ ni ba yɛ nkora ka kyerɛ me sɛ me wo akra oba no woman nya eya 1 week ametime ba bete oba okote no eno no na me yese me ni kwakote za kana o static problem no because wa kasem na me dimbani for ba ali na ze wo za dia akra ndwane yeso maya kaka ma no ohu mi ha aso fa ha hu ha no afa maame ne de sɛn o de kwa bene wa akua bene wa se wo wunim sɛ yɛse wo de akola na betena adwoso area wanda obana kasa ne ka kyerɛ me waso ma me so mo nkyerɛ bro ko potpa na wo oba no ɛyɛ den na wo ne kasa wo so wo ne nkasa ɛyɛ den na ta no be ana me kyerɛ sɛ 2015 riba no o kyerɛ na me ne kasa all right eno kro oba me ne be ka do ya no because ma mu so ne me kasa ya asem a problem tebe o le ka kyerɛ sɛ bia o wa ha enso wa ha na me kakra wan ye mu ye ɛna mintini ka bio I'm from my phone. I'm so doing my phone. And this so we are ohiani bentina. Ususu se maame se o man ne banentra. Now you hear ni. Yasi yeni bidie. Me ya ni ya na maame mo ye. Entu ye hia ni. Anu ni nyina so a maame ne de ka se wo ye hia ni. Wonyɛ sure se why ye maame ni bibi. Okay, one ne ba ne starting plan twen no. Ohu ka kyerɛ wo sɛ ene akorade ntena ho. Na yɛ den na wo ya asobrache, no obi a ne maame aka kyerɛ wo sɛ ne ba ntena, nanso tɔkɔ so a wonyem akwa. Tata na nyinsen wo ho. Aha, enye nyinsen no e ba ye na maame ne hu sɛ mo twempena. Ohu yansan na nyinsen ne bɛba, meboa. Enti bra wo hu ye no ka kyerɛ wo sɛ ene ne ba ne ntena ho. Meboa. Die enti no wante ase na wantwe ho amfiri akwada ne ho na still otokɔ so ane tena ye konyem no pajan de met makan se o se na before comment se odofo fro dia na sam kanade me yan me kebi nsu ba no ba na de afante anye o kan de me ka jenso ba ne me ka to ba ne se o ma se no ma mere aka obe ko mi nyai o ka bia so ntie se sei eye girl no e na wo san pe no ana se oba no e na wo pe no me ba na me hia ndisia na first ndie na nka hwan na hia no te akran mi hu no am de betuma ni de se mi hu me ba maintain nka okay atiefo krachi eye kwadwobu ache 29 years o kyerɛ sɛ construction na oye na n'adwuma na oye no okohun awura bi ne maame ka kyerɛ ne sɛ oye hiani ba enti ɔmma kwan ɛmma ɔne ne ba no ɛntena nyinsan abam ɛma maame no owura yi ne ba na wo nanso maame no se ɔmma kwan ɛma owura no ehunu ne ba ɛno na ɔnte ase a awiabrɛ mu ɔde aba na ɔde aba abɛdan yɛn na ɛtɔ de bi a ya na ensɛm bi ha enemre nkwada aba utu wɔmfo a ya ɔmfa ewiase o kɔ baabi enipa a wo kɔ akɔsoɛ no ɛyɛ wase asew ne sɛ wo kura mi hiɛw ɛwɔ abusua mu still ɔsɛmɛkɔ adaya mpanimfoɔ sɛ ɔdɔ foforɔ enti wo de saa ɔdɔ foforɔ na kɔ ama nyinsani aba ɛna akɔ akɔwie ne sei good maame ne de akua bene wa enti yɛnkɔ hɔ na yɛnkɔ busa akua bene wa sɛ ɛdeɛn na kwadwobu akyi wayɛ sɛ wafa akwadaa ne na nyem ɛba pie mu a yɛde ɛba no esie papa no ebi nso abotaye bi wɔ hɔ enti a maame no ɛka ne saa no aba abɛkyerɛ ama yɛhunu ɛbɛnadatanga
osena na ya KROBEA ASANTE krachi ya wote wani mu onye serious na wo wakwa akohu obi ba nipa ne se ompene e ma one ne ntena na wato akoso akwa akwanyem no saa ne ya ade no wasa be ka kire se yodo Mustafa Sayid ene wo se brami abusuakuru wafo na KROBEA awie ya chiachia mo ya no achia na ne kobonsu amaye oje so abode junior ewo abinti dom ene wo se KROBEA ene ya another brand new day awie ye nyina nso ya waha na ya biem ena ye hwe show no live yankopon hira mo se awiabre mu matena se na mo san ba be kire ye de ade ama ya san asua de Margarito ene wo se nana guy we pa wonye serious o wonye serious kra wo asama wo kai pa de nana KROBEA owurai yete na sibia enye yie well miminim de ebia maame no ba ahoma ne so a ene obetumi aba be kire ama yehunu free my wo peki number 2 achiase ene wo se nana KROBEA yi krachi we ohunu se oba ne kra wo mpe no enti ebia na dwimu po ne se wo teta se ebia obesa ehunu na ebia one gen akwa kan bom dia ene wonyi ntu na tiko oba peki number 2 dwomu a me maame adwoa moa ene na bedwafo wonu nyina nso wa ha ya onom ehwe Yesu dia ene wo se eye another brand new week nana KROBEA na in fact na wiei ma yenchiachia mo na yenka nkyere mo se yebo mabaso ene modwuma pa ene modwuma den a mo bo good ma me ne dinkan ne jataba ekasai ema ne je ya no ye se onye bekasa ba de beduru hayi ofre na oye ne ho obi na ka na asem logoze sa adekodie ntia odisa krachi ba adwane ne pena yehu no eno ne asem wo epesi ebusa wo akuabne wa enti fa wa homa no na yente wonka na yemusa wo nsem wate Charistic Ventures de Zahara mixture Zahara G capsules odi aka hu bi diaba eyensuo udi nsuo ne be memene to paye no na se enemu yade ene hawa wunya Zahara mixture na uka Zahara G capsules de ka ho na se ononomo a ebeboa pa ama enepa enso akoso de amawo enemu yade enye yade pa oyoba etumi manka boni nsuo bi gu enom ne de keka ho woye bema wodwu nso wie etumi yese enioma bi pie free o Johnson wachi ekura saba enya de pa Zahara mixture na Zahara G capsules faka ho bi now de memene na wono nomo a ubenyu ahoto bibia bekoso kama de amawo ena bema waye mrempem wunya Zahara man capsules a wonso wawie o mensem no ebesipi esita de amawo ubegina so obi ohon mo asebsebe ne bema na sensen hokwa wudi no nom Zahara man capsules ni bi Johnson kwa na ade Johnson obetum di abo adwuma yie wate ena hindi herbal mixture eno no se achidi yade typhoid fever diabetes ana blood pressure ena hawa wunya hindi herbal mixture ni bi na so no mo a eno so wawie ba bi eto nruo Ghana bia no wura mu a ubenya bi 0246 348334 oba ade atena se na krachi asemisa ma bedwafo ne babam asemisa bia onom nso pese omo nso ebusa owurai enso no omo bebusa nti oba ade ubebusa asem na yahunu na wiei tena kobo dabre ho mame papa tena se na busa kobo nso tena hwa na busa owurai nsem owia na afi abedwafo nso abem abebusa ensem wafidie so obo you are cramming that say Krachi who feel say 29 years akwada no ebra wo ne awura ne nyinsen ye no eye den e na abusuan hu say wo ne na enyem e ba de ne ba ye no me fro ba no ka kire no tina omo tieto ba no e na me akofie kaka say nyinsan ne emia o de akase gu afidie no nyinsan ne emia akwa be na afa so kofie kwa ka say nyinsan ne ye wo no penfo man ba ko ye fre no ana kofie
na meni no ko ifio ka sisi ne de esi to mi ko ja me maame no ho na ye dey je ko ho no ɛna mo sisi mi ade anye o mu ni asim bia ma be hu odi dia ɛne abra owo wie ye no oto akwada ne din edi to satam no aho kire ɛwɔ kakra de satam ne ye adwuma ye na ye month ye month no kra che 50 since kan pay aba na 15 no e ba ye no ska ba na kire se metimi dia to akwada ni timi ko me ko mo date se date sei meba timi mi free date mi free mi ni on kasa bi just adwuma me free car anu mfa mechi epo obi edi ni si ho anu ko to akwada ni omo pe obi di ni si ho sesei kire me ho no kakra mpo obi di ni si ho sesei oba ne ka kire me se mi tam na me da hye no wonti mi ntwan do obo na sorry am smart timi free okọ my onuani nua frɛ no enfumi so ne do na frɛ no esuwa ho am pe so fu bi so fu na frɛ so fu kwa ne onu ko tina se na mo ye bibia no to akwa ni di enti timi mi tam no so me ba ye no no mo to akwa ni di am se ai no mo to akwa ni di se mo to akwa ni di dia ani ese me betun di dia ne message di no enti sai di no mo de ma no na ye ho ana di no ma no ho ana di no ba edi no aye betuma ka say master tata na me di Jeffrey Bon ana ma wo mo am to change na Mrs. Kwatch omo ya de say Mrs. Kwatch Mrs. man the Mrs. you say hwan yo Mrs. Kwatch am de tu akwa ni di oba no ye be ma na so oba be ma ene omo frɛ ne say Mrs. Kwatch bodin ni ye omo frɛ na Mrs. de Mrs. Kwatch de Mrs. Kwatch Mrs. Mrs. Kwatch Mrs. Kwatch pachan Obo, you hear that name before? No. Ti so ba ni say, pacho. So ba ni say. Kwachi ni edi, hu say be medi. Na Mrs. na say kire say. An wo kan de yen. O ntimi an kire say. Awu so tutu oba o tiwo. Isaac ayi mu nyina ayi. Jefflos mu nyina wo ntimi an fa. Mrs. na wo. O ko fa da to ba. Ade mu nyina wo ho. Jefflos ani Isaac en mu ni de kun nyina wo. I so bet me to be there to buy di. Wan fa no no okofa de yi. Mrs. Kwache, some message you say blessing you. We dey say dinu kwa. E ba ko me fan friend da. The oban twan with am say, I dey dinu me pa na. Am so ye di am different no. Tim twan dinu short e friend kwabna. Wo mre na wo hye na nka be di boso me say. Me fan say oba wo na wo twe di nkan na wo twe o de na nka be ye boso me say. Date na wo ka so na wo ya ahoboa no. Na nka be di be boso me anza na nka di na koma no. 1 month. A penny, Nessa don't take a 1 month. You shop company. That's a new voter. Debbie, Mpese me who say, on say, oh, Yerawo. Oh, ya wide and say opportunity, be a bosumi, bosumi, and Samu. And Tino, a desay, and it would date to Nanka be see that by our man, Chayam and Ama. Nanka, oh, the old time question. I say, Emra, 1 month. Bosomeko. Patan. Obane wo ye no. Oh, ya wide and say, Bosumi Kreti. And Ababa to ding. Okay. And the Bosome no almost say a wa. Oban so ntimi ntwen. Bosome e wa ma no. Bosome. Masaka say ye. Pa. Njantro. Bosome no ba 40 days kura na okọ na we yin a. O ya gidi de man na kura na nya ma abonten. Na afi ye de na Bosome no na Bosome ba akọ na akọ sere ye. E na wo no say akofa sofo abia say o mu ntudi. Eno me wa bra e che. Me no mo trans kan ye no. O mo gitrumo. O mo jasem ni tum. So mati. And I'm say, na nya bosome na akosere. Sabe na di na dodo say, wo ye na di say na akosere bosome kan. O me kan say eni enwe. Na ye onya 6 months. 6 months. Na kura na nya bosome nsia. E na wo sere bosome. Na che say nko nya bosome nso. Aha. Enti kan say nanka open bosome nso no watua wakoto akwada ne din na ka say bosome dia na say wo ya no ai na je say wo anya bosome nsia afefa ana wo san akọ ya na wo san akọsere bosome aka ho ana omo gitu mu na omo se da bi akwala wo nya bosome nso ansa na ya tu ne badin die ye mpene sa na koye ye omo di no ma mimi di no ma fa omo di na ye ai ana wo se ye di ba no omo fa Mrs. Kwatch Menses kwache. Twaso. Wo kan bibi wo nkasa ye ni mu se. Wo ka kire awuraba ne se wonko busa wo ma me se wo pese wo be ye ne ho ade. Na eno so na one na akola na nyamfie se. Ana asabe na munya nwo ye. Ni ya usata ni ya wo wanya 2 years. 2 years.
2 years and nka okoye no ho ade no na de na si kwan se nka wa odi mpanifo beko maame no ho na makobisa ne se de ode onyinsen ya amokoye no na ade beko akobi kase mepese mbe ya oba no ho ade na mama mre ye se kokoko no de na si kwan se obeko na watie de ombeka na dance ya bamu no bacho satam no na mo adwuma mu na satam na voter amra mem oba de so bodie mame mate mame mbusa krachi mame a one ne ba ne wo ye frɛ no akuabene wa ena akuabene wa aha ye asembe ba de bimedie so o take fm so ma hai ma bene wa ma chia wo yeda o te sɛn angu pardon okay awia ye da se sa wagye ye so wo asembe ba de bimedie so wo take fm ha eno wonnim owura bi a ye frɛ no kwadwobu ache good kwan ben so na mambene wa ofa so a wudi nim sa awura yi bajo fa me ba na wo wa fa oba ene na wo se akura no wanyini ba afa no ganya se afa no okwa emfie nsia na akura no mo amutu ni din sei owura no edin a obo kire yen se edin a mo de to akura no eye menses boache menses nso de oze kwache menses kwache menses nso de obi be kasa dabre oba menses ya mo frɛ onana no mo frɛ ne sei na wa ya kasa menses ala o oba menses na o asitra ne sei Minim Memphis. Boy, tie boy ni dia osi mo frɛ no Menses enye Memphis eye Menses enti na ma mebusa wodin no wate na krachi yi kire sɛ o de ne ba dwane a opene ba ohu no ede na abanti a eno amana banisa tani patawo tuwe awawo banisa ojo oba o university no beja no obi asan fa afala ni nyane ye olu mu de be ya afala ni bi nyane ye ede ne si ye ono na semu a wo kan ye o se bra wo na oba ne wo wie ye wo se ono ye hiani abusua mu de ompene ema omma oba ne ho o de oba ne dwane firi asubua eko konongo asankare mpotamo ho tie se wo ba no nekuta ono nso ba no enti wo di wo mu firi asubua eko asankare edi ni firi asankare konkoko sese maba edwoso mpotamo ena memi pese mi hunu adeko de papote a abanti a krachi o kire se o ma ne kwan so omra ne ba ho eni afre wi Azubala misiwa na nya apalani na mimi dini jani kila mko. Meme bana na mdebe kwa chuo zima wa ngoko. Ana mimi na bana kwanza wa ngoko na ngoko wa mtia zima. Ana mimi no mimi na kwa wana ma mimi ni baada shame bani kwa mtia na zima. Ni aja apalani kwa tu. Enjinga wanwa apalani na mdebe apalani jani sede. Enjinga apalani na mimi tu ni kwa mimi bani ya mesi senti. Ana mimi tu so wana. Na ai oye den o se oye den enkoko ho no obeye den oba be ni afala ne de no kwa anajo e wa bla obi anu o se afala ne na afọ nkwala e ji agro e wo tie n'enim and what drink I did that afala no e fa ne e se mo ko ya obi anu o se ebi ya nsa kwala ni ewu ama na bala dube e chaka ho ni ewu kwala na me ba no se na e bo na ma ne nsa kwala ni ewu anta na me ba ka to na ado sana a wode ne ko obi sa nsa ni kan wode ni ko wa no aka ti ko ni edum ya mo no anta sa ni ma ni bitan da di ko ade afala no ko e de wa ntre da be kinu na ye da na ye na akwala ne san ba be kan mo nsa me ba to chama ye hu jo wa ne nten ndu ko ni ko mo ko ba ni ko mo e mata
No kwani na mama afini kwa na bana onti se no wadanti oni nka ka odaka kwanya 3 and 10 nko ma na mu fra no amu fra di chenye ko fra ni me kasa no wa ka ya kwala no wona ana na ma ni su ko kwa na waja kwala no ko so wan chwa no no an ka sa ma fa kwala no o se wan tira no na ma no ne ka bra an sa no ka se ni se ni sa ti de ni ni bra me ti ani ko mo e ma ka on fa kwala no mra ni sa ti de an sa na ni ko ti ani ma sa mo ja kwala no ba enti efri sa abre no ono na sem wo kan se opese ohwe ne ba nanso wo aye ne wo ka sei o ma ne kwan se bi obeba akwala ne ho ana kwanya bia se e bi opese ohu akwala ne kro obe hu no na ede na esi ameme ma no ka se ni mani hu akwala ne se onim ba bi amowo meme ma no ka se no pese ohu akwala ma mi musa ne ma o se mi musa ne ma musa ne ma krache kwajobo ache ede na esi nti a o ka se maami akua bene wai mpeso obema ho kwan so obehu akwala no kasa wuti o de si ye no ele mitimi hu adekro esi ye wo no mene ntam de baby o ka se me ko wi akwala no o se ede na abanti a wo ka se ompese wo behu akwala no ede na aba paja oni de mi mal ko esi ono na de akwala no ko e ko ro ka che oba ne se de wine na me ka se me ka de wine no o ka che oba ne se nkoko mo ye won kire me do sa to ban ko fa akura enti se wuni baabi o mo wo they say the minimum be o mo se ye ade twato a wudi hu ba ne ye da ben sa tam na ye 1 month but na Friday ade twato a wudi hu ba no be ye bosome ba ko nie pan na de ne be sia o be ko ho e we hen nkoko ho no mu firi nkoko betena adwoso mpatamo na awo kanadi sei oh no de ebro ayi kura 6 months kura eni atiri enti wo bra wodi hu ba na etwato ye dabe asemba badabi aje mi hu ne di ache edi be sei this first ne de mi hu no me baka say be yini 1 year ni 1 year ni eno akue o se be ye afekundie ena wo ma ni hu ne ba no onim ba bi amote no aba so o ba behwe no de wo ka nie edan ga to eleze obi mpese ohu ba bi akala no engo ko efire na ya mitinu no anya ye tu efire ya no ma ko tena ba bi fufu enti wana afia me se wa ko si echi o fie na ni etimi ya ti etu anya kan ne wana me stand there e wan ko ko wan jira ni de se de wa ya wo hu be me ti o settle wan ju se o be ni enti na ti no e wan no fia me ba ne ka se me ba ne se wa nu bin ta fia me ano pe bi na se me o fia na me ti anu ase fia bi no wa e wa mama yi me ba na ti de yi wa se ma wa ja me de ba yo ni janza jaba ndano dubai no hando kati phone e plan wa tabri alwa sibani ni ano plan bani wa dimam o plan o fara no ka be bani madam ya fara o fara zona te ma no so me patro o na ma fit dabe wewu ni ama wa kuma fara no na kuni ya o na ma ka bo wa ko na o na madam ni se wa di di e na o ka ta no ana si awon ko le presi pa awon ki ni titi obi ko e je ben ti na awon titi obi ko ni o di madam na tem papa ama no so e ni ti ta sa na na me pre ko jo ra ti ne papa abo na ma ni sa ja atem ti ni te na oba no aka e ti ko na ka sa ni na sa me ku adult se da ba ba na ku akara na na so ma ta abo ma na te ni na me dia e na me ka sa do wa ni ya na ni ko ni de dia e jo papa na ina so ti an kan kira mi je fu na nzi na me ma ta che ko ni na ko ni ku wa un tran de kan so mi aba ti no apta me ka cha ne papa o mi zin ti ni ne o mo ba na ka cha ma na ka ta papa bi kira me to ba ku sa ka ka ma ti ta e ji pa no cha no na mi ti tu so ni so e ti so anu no wa fra wa nya bi na e wa di ba ma ma ya ta ni me ya na ba
ya akara no fa no ko ba bi o no no ma sɛm nti na ma wo nwa akara no enti dia ono abie na no ka ye nti na wo mpese obema na hu no kra no ne papa me dance ni sɛ ma fra na bona mane o ba na madam no so tike ko no ne wa mo si aduma woni nyina so ya dance so na aka mo ka ne da speaker obi ati bi nti na no kasa ana ma ne hu ni ba na nya sɛ bi ya akara ne de na ye nfa ne nya se Kwajobu achi wachi na tumda. Kwajobu achi wachi no wama posifu wachi na tumda. Ediye nwo ye ye ma wo ma ye che no. Otwitio wo hwan so. Otwitio wo hwan so. Me am no kata. Otwitio ne oh, me printing na ya ti ni tu. E wo ja tu police station. No se wa ye ni denti na ma ni twintuo ne se kan ni so de be kun wo. Me ka so no ko so le ya so na me ba ni se de me ka ta fe no ne ne sem pan. Ana ko so na me ba ni se de na me do me ba ni ti so me ba no. Ana me pa mo me ba ni ka ko fie. Ana me ba ni tu won ko. E ja na me ti sa ba na fa ya fe ma mi. Ti o ti da mu na ko na mi cho me ni. A wa ti to na wa mi ti da mu wa. Ana mi kwa jina sie na banti sie ni efitesia enti mi jina sie na banti wana ana wata ban wana sama ne mi ti afọ nti sata na sita ne ne kuta no ana mi so ha de on ka sita ne mi ti na mi etu na da mo ni ti na mi tie enti abanti wa do be tu do ha ni obi anu ana no dra ba e chem ni wa ti de de ni yo ti o ha de na mi ko na ba ti na anti so do be tu me so so say shey na ya fango for man so mo kine ya e pa so kine ko ti pro ata obeku na me one was so kana na na bla ba ne gwa ya ta ga ko tie ni sinu ni o ya no na ma ya ti ni ti etuo na wo twen wo so na ya de ahin bia o ba ta se etuo no de wo twen wo so no na ya de ahin bia o ba ta mi ni bi ta se ti so na they are not tenten no ti abofre ni bi ene wo twen wo so sa tam no na wo ba no anya anyem ana wo twituo na ansa na wo ba ne ba benyem ana mi ta ko un ta wa no ba ne san wa de kan no ta no ba ni te so ni ti ndo ma tin ko so ma na na ta nya de ana me ba ni so ko na ko ta wa ti ta ti ni su ti ta bi ana ye de ba na so ko be ta ye hu ti aye nti na ti na na de na me ba e fi nka ba e ana ba ti ya na ko bu wa ti no e ti o ko ko na ma ti na ba no de ba na na ti ko ti se ti wa akwa di ma ta o ti ni pa wan na nti ko mo ta president was mata ade ne ko ni pro ko di ti de anta am ko pa ko na me kan ko ni e ti ma ti na o di ka ya de afata kramina e ma ya si ni ti esa oba no bra kwadwe twituo wo so ne kura nyina achi no na oda so di kwadwo na chi okay enti sese ye ka se botaya wo no kwadwo hia eye kwane obefa so obehu ne ba na obehwe ne ba wugiri se kwan ben ne obefa so a kwadwo behu ne ba na wahwe ne ba enu akua me pa ta o pa o ba se obehu ne ba de no na ne kan pa me na no ka ka se o ni ka se ya no obehu ne de ko ne sa de ba ni no because ni ha para na mani ko kuno abi ame ma bre wa para na aha nyese bia okoku no se bia wo nchen na emom ohwe ne ba na firi wo nchen firi sa oba ni sua adwuma enti wo ohwe ne ba na firi wo nchen kura eno kura nso ma ni hu no ali na ne tumi ka ga ye ni na ye tiawo da mo wona mana to bia ka dia wona bo okay bra mo to mo nana idin na ne papa kura de o se ye fra kura ne menses afe na wo abeba kire se ye Memphis o se edin a wo no de ba ya nkasa no mo ma mfa nto no e na mo de mo a mo de eto no ye metie o me fa ta o si we sa wona we yere wo
That's how we do baby. If you tell me I did not have a lot of black, I didn't come and not come and say, what the I'm the projection for. Oh, I'm not going to know the dinner of a land. Entina me busa we. What's that so? After I know another man, I don't pass in your work, and I know these 2 months and another man about. I don't know my friends, I hope I want to want to talk or anything. Let me see you. There's an animal, I will see you now to you. Take these one of my. I understand that I said. But I don't want you. And to do this one, I can't for it. I'll be never in that. I found a shop and anything, and I have a now to do manner. I don't know about it. I don't know about you, so I say. I don't say, like I say. Okay, the phone too. That's a calamity and protection. Don't find the sound faster. Let me see anything in my foot. Don't go to the phone. Let me be here at a family and protection. Tell them faster and I'm faster. Young gentleman. No, I'm not gentleman. You're gentleman. And I'm not even sure for anything I'm going to pass. You're faster. You need better friend after you watch in the bus for morning. Entidine dia wa na en ye wa wo to wa de. Asama akwadwobu ache na bia eninam na dwemu ne se na me na mawo me ba na me di medin aba mo anyi medin antum mo na mafa mo amudin ene e dabre akwada no. Tia mi busa wo no. Akua brewa. OTEC 102.9 FM. Oh. Coach na be charge sa no. Enya maame na coach no. Foforo unsa nipa foforo ne buy. New voice and a buy. Na asemi amokra menkasa den. Asemi ye kodo boko. Sa wo hwe asem we ya ensem wom pa. Enemre mranti aba. Ebinom tumi fa nkwase akwan so. Sabe fa manfo ma. Fa wonu motesa de wonu mo afa nwa. Enti afa ni ye be dokro no nanka atweaba. O de anya hwe me ma me bumfu. Mo wo case. Eye wo be di asem ba. Nya se wo di asem ne ba ye nti wo wa bentini e beta wachi. We don't do that. Wo twe ma me ni sutuo. But adan so okro no so. Wo twe ma me ni sutuo. Man twe sutuo. Ma me ne ba be share wo dem ma me ne ba wo ho e me dane ntokwa. Acha oba me ho. E dane ntokwa. Ana ntokwa. Wo twe sekan. Man twe sekan. Sekan be na wo to ye e ma wo no hu ye wo fie ho. Ja ma me nchirem kakra. Aha mebusa wo. Sekan na dia bia sekan ma ketwa anasa brantan dia bia. That time no abokro for boys pa. Ne nipa bebre wo ho. My back we o twe sekan. Man twe sekan. Man twe sutuo. Aya den na e che wo. Ono ni se me aba be fa ne ba me kaka me didi natam ada tuzitu enti tuo ben na ne wo twe ye me twituo ebi njituo wo hye me hye on hye pacha debi onim trama obo pacha debi de na onim ye menim bibia ye utwa bi pacha debi ni nyina dabi menim bibia ye wo de maame ne ba ni dwane firi baabi anamote ye ko hye baabi na nsansa na wo de ne ba abla me fene nwane the one say abra squad bam so no obo pa me squad bam so no mimi dwane akoye ho no kono aha no edwan di machi enti no tie odo tie tiam enti position go muso oba ne say me na bi dwane no oba ne dabi ono na de ne pede edi machi oba ni dwane di wachi dwane di machi ase ono no say to mimi dwane jana wa mama de be de sika bi twa no e pla no that time so din kai mark bi wa ha kire so mama ne di sika si no because be ma ho
Okay. Atiefo asem we meba. Wo say girl no unya nanka da so pe. Unya nanka da so pe. Unya nanka da so pe. O kai nioma ya wo ne girl na ya na e hyew se maame na yesa ma wo ne girl na antra. Adia ba ko me ma ko sia me yo je me say o kai nioma wo ne girl na ya maame no asa de wa ye abeji akwala da free wi sama ya na hyew se nka nya girl na anka enipa ka bi ma wanka pe Ompe. Obana wope. Good. Odifo bebam ana ni kobu nso wa ha ono nso bebam. Mimi say me ka kai nioma me ni akosua pa ya. Kai esoso. Ye bi no. The rough. Where the crowd the anime. Obende. Uko baby a crowd the anime. You cry him so the anime. Obende. The sie. Kwame empwa. Ya ka na abom. Ni abom. It be ya ka be 3 years. Now frame me. Awale banza be ni. Kai. Watudutuo. Say come your second wife granting can frame me. Gaga. Onya ade. Ya de me ya no maye no. Okay, enti arofo sabre ye ko KNG for akache. Ye ni akosua eni nkomo na ye hwe time herbal mixture eni nrunka ye aba no ehonsem. Asem wei eya asem na ye bewurem. Enu wadama maminti. Medasi bebre nana wadaroma adishima ma yema munyina ha na yema makwaba emra oteka sefidi so. Enen so chobo so kwame waya ade oye wa mamoje ade afusan wo mino mienu mu a na e wo se ye de na seda ye de ma no sanse abrenye na oye na doye e wo ho ma da wo tie nka KNG heba ye kira kwa wo mrom Abidjan house said dada ye no ye ba mo nche ye no be twinkomo e fa ya pomodin wo sanse mpanifo se ama me ne wan se fiade no bi nsu benya wa na efiyade ene yade na timi ma opani dani abofra na ne senti na Dr. Kennedy wakofa enka no tudo na ye na no ehye no odi afa abefu kwan so na odi enupa eye ekukudam enan odi aba montene ye wo XP herbal capsules wo ho ye wo Asco herbal capsules ye wo eye time herbal mesha na afa ye wo KNG herbal capsules enu atele enan we so nya bi na so no ma ebebo apa dada meka me se one ma womunum ye nro nyina no se wonum de o madanse di eba ne se womo ede eba nti se ne da edikan na otebenka ebi ana ye nro no wonum bi da bibi na kire wadwe na person ne twin koma frey e wo 0244 417 669 0244 417 669 and I say 050 386-9402 050-386-9402 Yewo mrom Abidjan house enka no na ye fro say African Banglo and na KNG herbal atonsu monako nso so yewo ho afi baby bia etandru bia no wogebre na so kopi mu ho na wo se de o ho ne se Omo time herbal mesha, omo KNG herbal capsules, omo XP herbal capsules, and I say Asco herbal capsules. Jo hono ebeyi biama amwanonom. Na wono medre ya me come sure say what the wadansi di obeswa no sebi dese na wodi apraye. Yes start yon komo twetwe no efri ye KNG herbal capsules no. Debi ameka say ye capsules ni ye capsules bia obo ade no bina ne hahaman ne dunsi ne nutehine no. Eno NHS yakeka bomo ene dia yedwe na edro ya ye no in the topa ye form bro ni say capsules na so winya capsules ni bi na so meme na djuma edini medafo menu dia hye bia meka se ne utu ani hwe wiase afa na nyina obehu say coronavirus na enkoye esinsenwiem amanfo bebre ebre ene coronavirus ntino yentimi nchiechia yentimi hage sebio otis obi bo wa kahu kra na ope baby adwane edwuti ahye ene wo hu se obi enwensi tetsam na ope baby na no akwa bia onwensi kamwa dem ti yan say obi kan say me for corona ni fru okọ no ho aso ho all because of koro se papa koro se sister koro se abua koro eno no abema se no ma be brenke ye de ye ho a ke timi ye no
ene intimi nye sa no mani ne no ene kuku damfa do suko wono ma rewram wo mo nya ne ntie se sabre ya corona eto adenchechi wo baabie ne Ghana de etia ye ne ni eye lockdown bi mu wo bia wo immune system no ye very boosted no ya de bia be man ho so ni pedwe no ehun sunsun nya de bebru si de bia de na da se edumpo ato na nanom ewo siedo na se ne sade a na me kanfo ye dru ye KNG herbal capsules no e de amount se me dofo pebi na nonom na so wono no madru ya ho na bonsi you e boost wo immune system no wo immune system no sam you ne kra ni pedwa no be fa 90 ma pe fra bonsi dada na apomode na eye wo dia me dofo yi e boa wo ama wo immune system no ejina brand no enya ho saa wo yo ba fa yo dada dru anopa me mienu enwumre me mienu e be boa ma wo ma yo mu SCP esita efrise oba ni oba se bi ni baby ekoyi oba ni baby eye we se oba ni oba se bebre na ka se pampan free ene bo se mama ni bebre timi koma ni bebre ho mu wi am se we de menu me ho oba timi be ma timi ko di agro oba nche opia o kwa di agro no omo powder na odi akọ so opia na che se wabo powder say tum powder no aye dike pa as a condensed milk ajibe ma no ho nyina afa obi de obo na pampan de chi se heavy e basa obo hu se nana okwa on peso bebe bium wo frɛ na o se kyena meba ade kyena meba o de sa na ekwa de me obama mobile money kakra ma ade apodwe na so se wo be hu ne de e be se da man for kan sem se wani be hu kina na so wo nan ensi ho efri se obe pampan obetiti abon ho no do so nti ne na ona makra me do fu Pedro KNG herbal capsules na memena mame sebio pampan bi efri ho e ba enya akono yi ti se mole akatoa etete wo ni nyina be ya adwebro wo ye be ma ya na obe ma mu nso tututu na efri mu na eba insansan kitinkiti agye aboso wutim so odwo so na obe ma mu na ehihyew wo ka wonim sisum fe wo sisan na watimi agye nso a make am fodri e di amount se wo nso pebi na no bibia ebe ya adwebro your number is 0244 417 669 0244 417 669 KNG about room Abidjan House KNG about Tunsu Monaco Fredments about Danny Farmer Gilliga Jausu Smart about Bossing Potem baby be a Tadrubiano when sa ebeke dreeby your time about Mr. on my time about the Uti Dina Crane penny mo bianim time about Mr. Medofo and that time I drain a malaria fever at it where I was a one more because one more some malaria fever in obo from basabasa I want over sabasa tipa basabasa one more to win to me the bruni sick loss of appetite where do it tatashi and one time hebamisha TIME numbi and one no obabu in sign which calling may asaya brown acetun some unhune faribai what the honest of me do time hebamisha a very quality system now if you qua I am mentioned disorder may a bass sebio I have something which is then in a very quality no edi amount ama okuma atoyim if you say chedi ampo nyakopan chat so baby or supposed be obunsa se se bosom no so and I said that time of the month or so now what dear and sabu no emmeya and once one time hebamisha ebe flow kama and be coffee fefe now are you free to go na bibia I come pa and number is 0244 417 669 Mr. Wada wonam ene ye omre ebi amike no ukodwa so ba na wa ye boho bi na ka se boholism numbi ebe ya adwebrel woto asesebi etwetwom etutu make no mama when you fish be aduasia de watche a ekono eno your friend say premature menopause etiti one numbi ebe brena se one time fi say true obade no bi na ne ha mind do sin no tahin no ene atebra ke kabom ene ye dia enti wonoma na esiesio sam ye no ye adwuma no na kye say wonso no apomudi no ejina brane da bia amka se ni pedua fertilizer ne aduane enti so wontimi ne dia numbi ebe ma wo appetite level no akosru you going to eat 3 times a day. We do it 3 times a day, and I won't say the piano. Now, why if you say, we are the kind of thing do once a day, remember it too. Maybe I'm a chair, we are born and say, me a bank could be me dear, and one on my close chapter, no, edgeman and so Debbie, and yet. So we are sad na we didn't pay any on so now mwa eba sana in so cry the good yama na ama we yem eya no me draw time heba me shaka won say ye do ya top it baby oba pin for menum bi oba ma kra no for mane no bi oba oni fie du mienu ense fata so no so ebe no bi ye wo Axco herbal capsules wo na Axco herbal capsules no so sisi eya we ya amama adukru system no bi
asp herbal capsules ne chese aduro bi a me se sam mama no adokro wo no me kasi subie me se axp bi se p herbal capsules wonum bia ebe yi usisi mama ni nyina e wona bon se amama nti be ma obo adwuma kakra na wabre okọ odofo nchen a wai bo adwuma 2 minutes 1 minute ada ya ohini muntutu enye e ba se de bia na odofo no munumuna ene mema ne bebre de bia efie nye dem omo nyina no mema ne muna omo because omo adwuma no ensani de bia me ka se be ma so adwuma no so ani a wa makọ homa kra obeba ne ayeduane si opeche no aba abiti enti wo se obrebra ne ma mo piafo enye sa beto ka mo ba no aduane abufi ho efi wasi kama de ama no nenso no ohu anim a na ne buafo whatsapp de be ni no onfi wa adentia de o kan ngom de jam de ma whatsapp nso enye de hie ne untimi mo adwuma enye e basa na at so class no so be kan we manager kakrakapa o ba da ka mu se no be on say yeah this a man nenso no untimi enye kutuwa wonom axp herbal capsules na eji amama ne fro na sisi ade ne fro na wotimi power star bia bi ye o asco herbal capsules bra me ba bewi winya asco herbal capsules ni bia se koko na etete wo eja wo yimutim ama de bia opose wani de bia takrasha wasum pentisha wasum de bia otimu se cotton so abi nu wasum sa na kwese wa kra so kra be fiti obi akasa no na oka brofo kakra mo makos kakra mo ka pardon I didn't hear you come again can you come again any adia ni nyina no e fa hwe ma me pa cho no axco herbal capsules na enti wasunu e ma sebi wasumu na ho koko ni nyai sebi ambo yematim kota mansan ja na bia so ati so sa do hwene mienu do hwene miensa so so no enye eno an se wo benu medru axco herbal capsules CB na se ama oyemu agono te se mango no ene nonum pem e kawa kotena so aram na ba besen na wade wo ho sanso e na wode de efiri woto sebe te se mpompa eno so beboa apapa ni nyina efiri ho na wade wo ho na wo nipa bebre otum se ye tena se ase stylish ye ho kakra enya stylish no mo yo no ma fifiri ho sento makata de so nka ye piapia to mo ho ka bon se yo no ma enye fala numbi na bibia enko okoto adru na to axp herbal capsules na asco herbal capsules no to bom na emwa na sisie ni mu eda ho no na koko no so ko na wade ho meko your number is 0244 417 669 0244 417 669 that's why mo miss me that's why atiefo akosia papa bi na awie mo ten nka KNG herbal time herbal mixture eyadru yenim ni fritete adru yi unya bi na se oboboa ebeboa wo ni nuanom KNG herbal capsules axp herbal capsules asco herbal capsules ni nyina wo dwaso unya bi a ebeboa wo awie information a ye pick free mankranso kwaso ekrobi ewo sa kwan yi so a ye frɛ ho onyina nufu wo kyerɛ sɛ petrol tanker bi akonya accident ewo onyina nufu ameja to kroni mu eja to ekroni mu ameni pe dwane konwuram ya enya asem ketwa ewo onyina nufu as we speak anche be ko ho na yakohwe sane onyina nufu enioma ekoso ewo ho yeri nkomo ye bo nkomo yesua de ye kire ye ho nso ade mo twame me basisia jingo oh dia na usu djama sumuna jingo enti wonte Spanish jingo capsules ye du fofra antek herbal for the aba hey okwa wadi biba ani Spanish jingo capsules ye ma obi ani we fi ade ntentem esiesi akoma no na afe aboa ma moje die fusani ye wani paduanim na yensu yenkokrafo ye oh emamu nkokra ye semrantie na mamre wanso ye sem mabawa mekire anti aging so moje na bemma wa hoden sronko adrei enye ma obi a wafa afro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu Spanish jingo capsules se upe bi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy Corinac Herbal Dani Herbal Freddy Mens Herbal Misty Herbal KNG Herbal ana afa drugstore na herbal shop bia mu so no onsa ebeka bi fra 0502669955 FDA ahwehwe sa adwedie nkratoa yi mu age atumu se eye Spanish jingo capsules ya manyan afi na ba mu wadi umrantesem sweet darling my beautiful baby Pepper Plus mixture ya ebusinya nom ebutinye immune system a abosumi pini obi anya rede ti ase emedo
tie Hepa Plus mixer ene adwuma ebeye no nipadua ni mo no afi kra na ebeye nwanwa mo aduro ye ma yen general well-being ebusua pomden ho hia me yie esne bibia ebusua wotanom Hepa Plus mixer no won sesika hospitals wo save ade ade foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband ene won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixer apen for abato mo manufo ne nkwada wo ni fiedu mienu nka ho e pharmacies chemical and herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer e mapomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agye atum se eye 21st clinic say eba sciatica no ho every usisimu kono a woto ase ho no ntirina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bi enye enti 21st clinic wo mu na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mu de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka oni asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awono ama ho ye sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan ni mo ho ena kuma senso ahia udu session so wo mu na nie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 That's the 21st clinic. Woman is sciatica expert. Never be my betting so mame. The wood ointment. Eye kama papa. The wood ointment with the true ya. When baby na ya ya ebedu from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner ASEM yekin. Ekuafo a wakọ fuoma banu wabre. Afrafo a wakọ epo abanu wabre. Edwedifo a wakọ edwoma banu wabre. Adrobafo a wayi gears ya drive wa na wabre. Efitafo mesinfo obi asasabro ha no. Meka ja hwan. Wudware wie na wo de the wood ointment twia. Wo behu da obeda. Mira, me bin komi sisi ni me kotodwe nyina. Usisi mpo de enyo na abeka. Me de bi ko twi ho nyina na do wontam. The wood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua The Wood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. Hey. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Abama Huaden. Refuse to grow. Any offense back. And what day immune system or Yankopon, and your ready pedian Musamoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia. Ya Rientimu. Sasa dear, a month for the one, the Imbusaba Mesa, Drodon dance yes, and Yarwa will run Nipa and Nina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a home car. Now Yamwa suing Yano, a boy who buy every home. And now Ompa, Omwan Yarwana Dada, no monum doctor and Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Moma who are deep pinti. Ya Omuntim Pose, Yaria Esomo. Imbusaba Mesa, a walk Kanshi, and you are may move Bia Yato in row at 0246 20 8496. FDA, Ashisha said, Jadian Kratu, Maja to Musay. I'm free. Maria dry ye bohu de ru anytime heba misha. Time heba misha yama obia a 3 malaria e hano. Dia nanuma to a 1 timi any dia no. Wedra ne time heba misha edro. Edrei ansana ubetobi no. Shesa wako hospital anasa lab. Ami ahwehwe omojama hu se wo a 3 malaria ibi ansana wato edro. Time heba misha edrei. Enye ma oba wafa afro. Dia wa ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu. Se upe edrei dudu atu afo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba koso wa Atonsu Monaco Junction. Herbal shop, drugstore, and a pharmacy shop. Duduana unsa ebekabi. Fra 0244 417669. Kayo sata mono ATIME. FDA aji ejadi enkra tuwe atum.
Ago Ghana this maima and then common free Uncle Most comfort zone. Why yet fanim cross store. One fast sebe and yema and ye papa and wuni man for suntino. Wako America abruchi memu akofa nyema papa bit say bed sheets, blankets, curtains, laundry detergents, a hood bebre, wine glasses, plastic bowls, a hood bebre. Afe hair products no ye want a shampoo in a conditioner. Some man a hood bebre. Your friend say body wash, say yeah liquid soap and I say solid soap no. The upebia ubenya bi ho. Almighty equate you want a body lotion and a fair mouthwash, non-stick plastic bowls, papa place a hodro, Paris bowls, yow, a fair perfumes a hodra ya can do ham so ubenya bi wa Uncle Most comfort. Ya wajade near man bi a fair and more and one a citre oat and mane mema unku a hodro in bi sanitary pads from Kwaya this summer and mano or mobile summer red light no Uncle Most comfort zone and benya bi ato. And pat stores a boodie nanso so to ade wa Uncle Most comfort zone what time from poko dwa to abebo abasa wo tobacco anawutu akoton ye water for 4 months opposite Okes Junction Freya Homa 240 0248 728808 ana 0244 457718. Uncle Most comfort zone Royal Home of Quality American Goods. Ataki ene yati dene ni nyanse mua yariye kwankro adanu kodana ASEM komu amochum huwa enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokita ekukudam ene nintini ene mfidia yedi abegu ho boaye emyehwe yariye biemu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yariye bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yariye ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre ompem bema utebisa prostate ho ensem ene hawo anase unompe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chirem on nask heba clinic yo ahinema kokobin ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how adekwadade nya epa abedai nask heba clinic nyakopon enamyeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1. Okay, yada mase ya koya ya samba bio aha ya 102.9 FM aha eye utek asembe bada dwumadi no ena waso eguso a utie na wani guso nso hwe ewo ye YouTube eni ye Facebook ne so ohwehwe utek 102.9 FM ewo YouTube eni Facebook ne nso so a ubehu yen wadwenkyere a wo no wo de bema yen ye beje ye bekan ewo afidie so na ye de amawo kaisha ne nso se dwuma ye die ye wo Dawood 360 capsules eni Dawood ointment enso boa unya ointment ni bi na se wodi twi na wunya 360 capsules ni bi na se o memene a odofo wawie enti ye si twi na memene wa sisi yade bia be ye so kwankro ya wo ko a enko wa unipaduam sasabro wapone waposo enam sisi yade bi nti oba bi ni bema bi sesei wonom mmotew wo mpam aduro yi enye mema dronko ena enye ma dronko oba nom bema nom Dawood 360 capsules Dawood ointment yempe bi ni yentwi na yemmene na beboa ye 0244 886437 eye ye number Naskaba clinic your Ultramodern Herbal Clinic ahinema kokoben eni yebutu na yedi yedwuma yani wholesale ededi animhwe na wo obi a unompem wonkasemu stroke yade de wato form wenya problem so wo ho awo ho aye wo den wenya problem wo prostate mu high blood pressure kidney ne liver ho hawo na aba so o hawo biara abani padua ne so no oba Naskaba clinic ye do fa mfidiem ye hwehwemu ye hu yade no ye de adupa kan ma anyu ahoto 0244 120 269 eye number eba Herbal Production and Consult yen na ye de Hepa Plus Herbal Mixture no aba eduro ni ye 10 Ghana cedis per Hepa Plus Herbal Mixture FDA for ye hwehwemu no won mo se eye for general well-being enti se ye ya me ne wo ka sei se ebia enioma nkoyie ewo nipadua mu emfa ho ne yade bi e hawo se general well-being ni gina yi a eno ano no what wedi enti de hawo bia kope Hepa Plus Herbal Mixture nanom emfa ho sa wo yade ana wo nyade
unum bi ebeboa wo echidi yade bi na eni nso wudi asie entontom wa no ono mo abedi oma beye ka ewo mogya mu a pe hepa plus for malaria duro no pavi ene plasmos eba mixture nanonom wawie baby eto onu obi akwa bodin ubenya biato 0542 778572 and 0542 807 907 eye your number and talk about for the Spanish garlic mixture and in the capsules on modiaba areho se wo bi betena se na obe sore na ne na ase atatai areho so obi bekasa na nka bone ne wonanum obi ayekese abroso yese ne cholesterol nyina akosoro obi Johnson tentempe si kire yade ye bo nka ye Spanish garlic mixture and in the capsules nanonom na bebo apa na wo obi a ye kire wade a wonhunu enkam emoja ntumi ne afusa ne ye ma adwene ne mu enti ye ka asem wa kire wani na awrafi Spanish jingo capsules na wono no mo a wakoma ebo hwimhwimhwim paripari ni nyina no ebefiri ho afi ba bi eto no bi akọ antek no pay body ya wupedi na to your number is 0266 114111 agbeve herbal center ene di agbeve fever aba edure din ne honam se agbeve fever na agbeve fever no eye atidi yade aduro obi ho a wonyare nso wonte apo wonam anofo saa pe agbeve fever now the nom na hwade Plasmodium parasite are responsible for malaria any feverish condition ni nyina no wunya nom agbeve fever eduro na vanish omu nyina be frim amwade ho yawo agbeve tonic ya no na yemojaduro obi ho ani moja awe uhuna no aye ho ya wanhwe ya dakopo betwa ahwe onsori bio koko ne ho abagim onsabuom kura na nsisi so yie enam umoja awe nti pe agbeve tonic nanom ebeboa oba bi yo ya use agbeve bam miemfa ntwiw ya di twia unipadua mu pains a wote pompokra na abo wafa bi yeso beche na se honam kankan ene nsa na asisi nipadua ne dia use mona soap na fa mona cream faka ho ebeyi sa haw na firi ho ba bi eto no bi akwa ubenya bi 0246 595256 good ansani yabekono na yene owura bi efren kwadobo ache 29 years old enna o kire se woni ewura bi awo na emom nase age ne bana boso ya opa akwada no nanso onya enna na ebon komo odifo wa asem bi busa krachi we ana ubewura mu nana asem besem bisa ne se de ekoso efa oni ababa no ne ababa ne maami nyina nyam bia na busua nim sanse KROBEA yeri fisante ko toko se itifu ni ho a pejafo ho timpesem bisa ne se ko dwoboache de na ekoso nyina no na busua enim efiri bra oni akola ne tena ye maami ne se wompene so ye che ne ko to police fo akache enam nyisen ni mu wantimi ankoto akola ne din nyina besi na wote hei babusiafo nim patan dia no maye follow up wani nyenti o ka sere e ko asaba bi se ko e no mkutu di ntia bi ko obi okay de ba ko ni se o hwe abrantie ya ne nkasa yemunya sabi enye nsate enum nyina no ene yepe nkemia koye se mesusu se de maame no kasa ne abrantie die no epo bi wo ho a esese asembe bada bi dwuma die tumi sane sa apo no epo ewa abrantie ene wo maame ntem na ase no oba ne maame ntem a esese asembe bada bi dwuma die etumi sane sa apo no e ma tiefo hu die wu bibi wo ho na KROBEA. Okay, where dia so dia mami o na menko ahoma so meni owura bi e friend Benjamin Jima enko kasa Benjamin good afternoon. Benjamin, ayo, good afternoon. Good afternoon, sir. What to say? Ayo, Benjamin say yeah kasa wo he onyanufu. wo nyina nufu. Yes, sir. Edi na asi wo nyina nufu. Anyan mu petrol takadi ya di petrol free asi besna ko tepa area ho. Ana abaji kuro mi leja to kuro.
Petro tanker na benya accident wo kuro ni mu. Ana eja to kuro ni mu. Eja to kuro almost 30 minutes in fire obi ama. OTEC 102.9 FM. Enti eja na to kuro ni mu sesen kire mu ye. Petro tanker na hwe won petrol wom. Enti bebe a tene ko nyina eja ni die tanker ni dia hikura. Tanker na hikura. Hikura ni de meti ni driver ni ehunu wo. Ene kuro ni nso aye den. Kuro ni zo jada kuro nkofo fie hye. Le baby tanker no say hwe water baby petrol me fa bia jani die Enti sesei ekuro no ba bia petrol ni tini kwa okuro ni bia ne kuro ni mu nso hye. Aha jani hye. Enti wo kan wani asesei adan dodo be sen ene jana hye no ewo nyina nufuo. The matter means to me nko ho nka jise jana because fire bia ma ha ntimi nko jano. Edam butu pa. Nyagro. Onyina nufu kuro ne ye kuro kase ana. Eye kuro kase. Oh, enye kuro kase sa. Adan one side. Ewo one side. One side. Aha. Ofri mankranso kotepa ekwan ne so. Aha. Ofri mankranso kotepa. O tira be bia forest o police for na boberia na. Aha. Kuro ne di kan no a. Ene ja enti sesei no enipa ewo kuro ni mu no omo nso wei. O nyina pie say na ye family fa kwafuom. Aha nti nti aba ta na ye nya hu se obi ma ka de ha. Ye nya hu se bi obi awu ana obi nwu. Ye nya nti se obi awu ana se ba na petrol tank kan se bi ka se drama ni mate ni shem. Ba jani dem tun ti nko ho na wa busha wa hu de tie. Adie we pa nso de ano ahye ansa na accident ni besie no amanfo kire se ne nipa wo kuro ni mu ansa na accident ni besie petrol tanker no e be hwe ho no amanfo ewo kuro ni mu no ebi ma pia ba be ka se an ne nipa wo kuro ni mu ana no omko afuom ne nipa wo kuro na e hwe wa na ko bo Ford bi aha Ford bi so na so na o gira ho se na o ele o ntenso ko bo mu ta ama Ford so ma mti tim na prepra Ford so abeda that side Ford ne so ahye ana Ford ne see emu nipa na prepra na ye me bi yo so be bi no ma yi nipa ne bi je see aso me ntimi ho dodo prepra na Ford ne so free hefa na free he na ekwa he so na be sna ko match ana tanka ne so free kuma se na ekotepa aha eti man pa Ford no number ma aha Ford ne number you say yes 2950-18 Ford no na tanka ne kwahwe mu no eno ne number ni on na tanka no mudi mani hu se da ho ahye gudu shi disia na me phone no nya touch ingeza me obi so am so anya mama no ye yo so ni band ye wi a me po obi na order tanem enti se mutu mani hwe kuro na ekuro ni de emu nyina ye wisia ye ja one side on the kuro wa tra kuro no kakra ato ya wi kuro no nti be bia to ya na petrol ntine ko ya na pie na wo ho no de ma she o hye sa end na tra kodru ya na ho ne nso so kakra ye betumi aka se adan de bi be hye pa na dan be bi no mi ansa bi de betumi a hye enti se na titia no untimi nko ho enti petrol tank kan le se driver no ni video bi antimi ampie nti o mu shemi ti ya jan zu mi fire so bi ama police go bi ama okay enti momu ho no eyemienu se bia mankranso firefo ana tepa firefo de beba meboa mankranso ana tepa okay o esi ya no am na bi fle keke no okay abani say atom fremamu ye wogidie se firefo ate ya onom ebedi dwuma na police barrier na ewo ho na no obi ama ho ya ti police bo ndia be jeja no mo ntimi nko ho o mo ntimi nko ho asemba badabi okay ma yamon pa yesa firefo beba na yehunu ba bi a ebekwa akosi why matis okay ya da say enti ye hwe pictures ni videos no why ye hwe ni mo atiefo we ye onyina nufu
ɛna saa asɛm wei asi ɛyɛ farming community awie yi a wɔn kyerɛ sɛ petrol tanker bi aload fuel na ni kyerɛ tepa kwan so ɛna ɛyɛ atwa kuro na wie ɛna akɔhwe hɔ ɛkɔbɔ Ford bi mu AS 2950-18 ama mu ni nipa apira ame ayi wɔn de wɔn aba na emom baabi a petrol ni gu so ɛtene kɔ no ɛna egya ne nso ɛtrɛtrɛ ɛkɔ ewu kuro ni mu yɛmɔ mpaeɛ sɛ ɛnepa ebetumi akɔ so okay orifo no anu gu asɛm so a wɔka to aso na fɛsi sɛ deɛ na me bisa ne sɛ ɛba sɛ abusua ne nim ɔsɛ ne fam nim ɛna KROBEA mɛfa akonya kɛse so atu mmeranteɛ ne mabunufo sɛbi enya ado sɛbi ekumpanyini se abusua a ɛsɛ sɛ nka wo firi mu a wɔn firi mu no ɛna wo ware mu baa sɛ wo kɔ awade a KROBEA yire fi sante kɔtɔkɔsi bisa sɛ wo kɔ ware obi ba ana wo no obi ba ekodi agoro bi ana wɔdɔ agoro dɔn kɔmmɔ na maame a na abusua fi ne se aduasa ka kyerɛ wo sɛ mihia wɔ busua mu kwa katetie ɛsɛ sɛ wo to ayɛ dwom na wo san wo chi bɔkɔ wobɛyɛ wadwen so ɔnwomtofo bi abɔnwom sɛ asɔbo akyerɛ fansa bɛ wɔ mani odontimi wu anyɛ hwee wu yɛ hwee paa sɛ wunwu yo na nyame adom wawo ba awo ba kura pɛ sɛ ɔhwɛ n'anim awo ntimi hu n'anim na nka mpɛ sɛ obɛnyini asa nsuo ama wanom dabi enu sɛ wonyine sɛ oba kura di wunim edina di ama no ɔsɛ menses ɛna ɔka sɛ ne ba de menses ɔte sɛ maame ne bɔ ne yi akyerɛ wo ɔsɛ yɛ friend sɛ ayɛka kwadwo bo akyɛ ɔte sɛ maame ne bɔ di na kyerɛ wo ɔka sɛ yɛ friend sɛ paja edin dem lefi lefi sia odi for twaso so hunu sebi enya do sebi eku wei ye di pia ka wan kasa wa wo ba wasi atuni di a kyerɛ wo ne dai wura fi ubani na ɛyɛ sɛ asɛw ne nso betu din katachi di no se scratch yi delay on sɛ asante aya de bi enka yamane ho ene yamamre ho ye wo abusua ne wo ba bi wo ho a wo ware a maame ne na ɛkyerɛ na konhoma sebi enya do ka be man fa mo ne ba no debi aso wawie eno ne sebi enya do sebi eku be kokuro brono mantwia bebre ema ne bia wo mienu miensa enan na omu sisi ho no because maame ne na ekochi ne ba no onua bi na ekochi no na danfo bi na ekochi no so te ase enka sebi enya do yeso wo ma wo hwe obama ne sefefia o hwe o ma ne situtu awade mu asem de aso post nuru ho na brantie ye ntumi anye na sɛdeɛ sɛ papa ɛno na ma aso ni nya akwanya ebowuram enton sɛ maame no ubisa na sɛma no no so de bi busa wo sɛ wo na nka wo ba because onim sɛ papa ɛne wo ba tampa bi asɛdeɛ ne sɛ ɔto badini ɛna sɛbi ebi amane a yakɔfa sɛbi enya do sɛbi ekun kantete no ye wo ye no ne enim adore nim party bia o se one fe a obi akɔ 7 no ne penso na bi ni ho katachie ye nya wo ba no anase ye wo empo enkane no sensenfo mpo na wo maame wo papa benya gu kuram ama bedwafo na adanse diefo ebeba ne ye bebo ampesie bi fufuo bi ne ebewo eto bi ne ebefufu edi ama bedwafo kora ebeba eno ano no yato badi na wie eno nke ya homachi ko ututwe osia ne taaso intentem yato badi na wie enne maame tumi gina wo se wan to me ba wo wan to me dini na kai kwa da nwum bi oboye se obrafo se kwa de o so oba bi awo a wo ye hwehwe animu so ati ase en ho na wo ko pebosia o de beto ne badini ahodini nnuru enka ne yie mu abrantie se wa hyeda sa ahodini nnuru na nko ye na se de wie peye se papa abra baba ne nyinsenim na nye wotan ne mnasepo bi na wa asew ni mu ahyase o ne ba ne de benyem a nka so ni control but akura ne de omutwe omumu tan abedu asemba ba dabi dwumadie ne betu ne din foforo akura ne betu ne din because my many can say on frantoma papa wa hwehwe ba woto badin o se papa nhweba o se na ne ho nye ne mu odin satie no mu nye pe me ka se watena sia pimpini na chia nyame adom gidi se bi wato susu kakra ebia na nkwanchen bank bi nya mfa nkoi ni susu ne da ho
nti obeto ne ba ne din Krachi say ebi aba ho ya why you ready so we be take full responsibility of Obano. Why you crado say Obano se maame ne ma hu na wasade ese se wo yo as eja obeye wonye sure say bia abaya no na wo pe kwa bi die no na wo na utumi kofra abaya ne ka kire nse wo be ma spirit bia be wura no man de ku akwala no owi anu onu aku ne ho baba ene na enya ne kure no amiri kontompo no etro no wotwa ba bia wo sua adwuma no madam ne je no kasa ma wudi madam na tem madam na anye ofre no me frɛ no maame no ɔno ɔpeke am sɛ me hwɛ fuura no so bi hɔ asoma no ɔba ɔbɛfrɛ no ɔno ka telefone oh dizɛ kwa ndi me ba ɔmo frɛ ɔmo ka kyerɛ gɛ na me frɛ gɛ no me frɛ beto aso times ɔfa no ka kyerɛ me sɛ no ni hɔ am di ma frɛ na madam ne fae ɔsɛ sɛ wo yɛ le wo asoma wo sɛ ne korɛ am ka kyerɛ so ese me pɛsɛ me hwɛ akora no ɔhɔ no ɛna ɔso ate na me ba ma me ma me hu ni so ɔbɛ dɛ ma be di natem timi ko okoi uhu akwara no ukowia akwara no mankowia no de tema mko fa akwara no oba ne ka kire me se me ye majuma ba fa akwara na obotwa nim kitikiti ato amanu enwuma no ma se asem na waka no ebusa ne penifom sisi a obetima ya no wase ya ne ndi dad asem ko police station an mo frɛ am ni se ni ka se ni se be bia won mo akiri eno ka telefone dia no ka se ma me frɛ ma me ka se na ade ntina mba be fa kora mamu na mane am se ni ne oba ne de aka am se ale ntina mamu na mane am se satam na me phone de network credit ni so me ka se me frɛ na emma ntina ma me ba ye no anu se me ka jen se sanete dia on fa ayi no ne phone no emma police ni no na me ne nkasa ma me na fa ma no se ne no ba no police se o se o pese o show ba na se o se o ma o kwan ma o show ba jai man nkai. Oh, Nana Krobia. Oh, beso no yi ano mame. Se o pese o show ba, aso se me ma wo ho kwan ma wo show ba, German nkai. Na bacho, se me ntimi yanu zak ma fa na ma. Okay, odi for fadi ni. Nana Krobia. Aso ni tumi wo no so. Sanse oba no ne na bedi akatima kapen agro. Ama ba bam. Enya wade. Owo ho kwan se wo hwe ne ba, se de Ghana mrase. Bible mu kura no wo ba no wan hwe ba ya so die ma wagya no. Enti aso no niema bi wo ho amena sepo ene yaw no onyi mfiri ne mu onyi mena sepo ne yaw mfiri ne mu na anyi twa etwa bi anasa esabi ameto abusuanim se abusua we de wo ni obi wo a waase na betu ne din enya asante abakosem no enka asante amane ho empanyini si ewo bi na awie bi se papa no kura ni ho a enjinkafo ho ekoso wa asante mamu ha edi ni panya se obi wo ho se bi enya do wotiti ne mowure masam fifire no obate na asew no na ekire de be ma ne nye na se de krache yin so ye na hyase ne kura anye wakofo obi ba nipa no fa ne ba no nipa na ka kire se mempene so e ma ne me ba ne ntena wato akoso anye mo akwara na sa de ne twa na no akasa me na woti abrantie ya wo se bra okokro mu aye bu na wo dwane no no oba no so di nachi oba ni dwane di nachi wan kikire no tieni yo asembia no ye de aso tieni de ani fam onu dwane apanic ne nkwa ana wo dwane akop kurofo froso no oba no so di nachi edie na maame no tumi ka kire ne ba no enye be ma na kikire no o kona ne ba ne sa no enti aye ne de yeso chesi ne ba no ena o chesi abrantie ya ena de beje so jeso me da se kobo Krobea. Mama nchia tiefu nyina na mema obia ha. Okay. We di ensremu anti. Yeah, sure. Ma ye nchia tiefu nyina. Good. Krobea onim in psychology ho. Ya beka kire wo say anytime enipa. O niema mienu are very powerful. Ya control nipa no. Eye adwene ene akoma. Yeah, sure. Enipa bia o wa abrabo mu a obobra oma akoma eye adwuma ansa na adwene ababia no oye kwasea akiri and ohwe enkoma akoso yi nyina na sabe wona aye nkwaseafo won nsem ni mu no edoso chei wona ede nimdie ni nyansa eye adwuma mama sha se mfra bantie yeso
wohwe ne nkomodie mu ne nsɛm a ɔkeka ɛne nneɛma a wadae na didi akyerɛ yɛ nea ɛnsɛ ɔman na yɛtim no yɛde amammerɛ ɛne mmara ɛne nante na wohwɛ amammerɛ fa mu a ahyɛseɛ no nyinaa na bante wɔ ne nneɛma a ɔyɛɛyɛ nyinaa no na ɛtia yɛ na amammerɛ ɛne yɛ na amanneɛ sɛ akamfoɔ because ɛkwan a ɔfa so hu na akwadaa no asewa a wawo ba sɛbi wunim atopato a wɔnsere wase o wafa ne ba asewa ba behunu sa akwadaa no kora wɔ nkyɛn ɛne adeɛ wanya wo woni na nya kasakasa ne adeɛ a krobea ɛwɔ sɛ wohunu sɛ ɛyɛ asewa a wɔno ankasa awo ba ama abɔfra no watete na ma na nyini ɛna sɛbi wakɔfa na ɛnyɛ mmara kwan so ɛnyɛ amammerɛ kwan so wode na bɛhyɛ wo nkyɛn enti sɛbi sɛ maame ne bɛka die mpa akyerɛ wa ɛwɔ sɛ woyɛ nyansafoɔ na nka woka wa no yɛ den bɛtum wɔ maame no ho wɔde fɔ wɔwiadi wɔhunu ɛnyɛ sɛ ɛna wiase wɔhu abadi a yɛakyɛ abawuo so wɔhunu enti sɛ maame no bɛto sɛ ne ba hyɛ wo dan mu ɛna maame no so from onset wɔhunu akwadaa ne sɛ ɔyɛ afe na wɔbɛ wiase abɛbɔ bra oni adwuma oni biribiara wɔ ne ho enti maame bia na ɔwɔ botaeɛ de ma ne ba no ɔbɛpɛ sɛ saa deɛ ne ka abɔfra no ho deɛ ɔbɛfa barima na ɛso so gyina ɔwɔ mu no ɛne deɛ ne nsa kura mu seesia no ɛwɔ sɛ ɔbɔ akwadaa no ho ban kɔduru mpɛmpɛnsuo bi a biribi bɛtumi anaasɛ abɔfra no bɛtumi anya abrabɔ papa bi ayɛ den ɛgyina so saa berɛ no na wo nso so wayɛ wo ho kɔkɔbo pɛ sɛ wokyi akokɔ bɛyiwe ɛna maame no se wɔ ma wokwae a sɛ woyɛ bɛrima nyansafoɔ a that time no ɛwɔ sɛ nka womia wano na wohunu kwampa a wobɛsumi ne abɔfra no ne maame no nyinaa kasa na mpo ɛmmoa na ɛsɛ sɛ mode boa abɔfra no ma nipa adwuma bi sua na wode na ba bɛbata wo ho sɛ wo yere a wayɛ woanyɛ saa nneɛma wei nyinaa maame ne baa hɔ no mu a wabɛto dɛm wo pam wɔ ase no bɔmfiri hɔ nkɔ ne adeɛ na berɛ a wonim atopato a wokyɛɛ wase enti sɛ wode amammerɛ ne tutu mu nyinaa ahyɛseɛ no nyinaa no yukusii sɛ abantie sɛbe n'ani tira a n'ani ntɔn na ɛba bɛwie akyire no ɛnam abufuo nso so a atra maame n'akoma ama sɛsi akoma no ayɛ kɛse akyɛ adwene no nti no krɔbea baabia na ɛni kwae sɛ maame no nso kɔtu nanamo ɛkɔkɔsie no ɔno nso atu akɔ akɔsi abɔfra no ɔni din from sɛ yɛ kasa yi sɛ maame no ato din ɔse yɛfrɛ de Memphis krɔbea abɔfra no ni din ɔni din sɛ nipa yi maame no ama ne din woso amammerɛ korɔ no a maame no pɛ sɛ abantewa yi mfa so na yɛnyini ntom sɛ agya no sɛ wode amammerɛ korɔ no atoto deɛ maame no nso ayɛ ho abɔfra no ni din amentena hɔ akwadaa nyini bra yɛntu ne din thank you na mehwɛ wo bra meyɛ ɔbaa maame nso aka na amammerɛ mu ɔho sɛ obi fa amammerɛ kwan so na ɔɔto din a ɛnyɛ kɔtɔ ntoma ma mi o yɛtie ne yie paa ɛnyɛ kɔtɔ ntoma ma ase wo so tie maame no yi a me a mewo akwadaa no koraa ɔnyɛ biribiara maame ɔka amammerɛ kwan mu sɛ ɔnyɛ ne ho ade anaa ɛsiane sɛ akwadaa ne nkasa mu no ɔme yɛhu ne sɛ abusua ne bɛbɔɔ kɔkɔɔkɔ maame ne papa no yɛ a ɔmo wɔ bɛrima yi no ɔmo hu ne sɛ abaayewa no anyem no ɔno ankasa si mu pampampam baafie ɛbɛyi ne ho adi kyerɛ ne sɛ me nipa asɛm asi me na me ne wo ba no ayɛ dɛn anyem enti definitely akwadaa no a yɛde ne ba no ɔwɔ papa a yɛsusu sɛ ɔno ne asɛm asi ba enti sɛ akwadaa no wo aduru mpɛmpɛnsuo bi bɛrima ne nkaa sɛ akwadaa no nyɛ me deɛ biom ɔnkaa sɛ menhwɛ akwadaa no anaasɛ akwadaa no sɛbe ɛnyɛ me na mede ne baa wiase biom na mmom ɔse momma me mmerɛ kakra san sɛ sesei no biribi nhyɛ da nim ho saa mmerɛ no so a bɛba abɛto abɔfra no din and provided ɔse ɔside din ama wɔn mo a because when him say bi akwadaa ne obɛkɔ we yi ne saa nneɛma ne yɛntu ne din a definitely hɔ yɛbɛbisa din ne adeɛ no ana yɛde bɛyɛ enti na nka awofoɔ no ɔpɛpɛ biara sɛ mpommerɛ a wɔn yɛ krado no mpo no ko wɔn bɛtumi de wɔn din na yɛ dɛn ama akwadaa no deɛ papa na nkasa de ma ne sɛ asew biara ni hɔ no mu a wɔn na tu din de ma papa enti sɛ no
ubetumi ya abantiwe ya watiwe ya ko baabi ase wono oba wo onhwe akwada na na because edin ankasa akwada ne de beba wias be ma ekura betumi defend say enyame na me wo no nti nyame na me ye dai metu ni din edin be na wo krache wo de ko ise nke mfanto no Jeffrey Mpong o se ya miensa binika de kwabla Frimpong ana me de papa di ma no efre ko kwampof me ya kwabna ampof nti ka din ni bomu ye ne sai me ka chen say o me di Jeffrey Mpong ma no ono so mompe am so mompe edin no ana so mompe din dia ana me efre no kwabna kwabna ana krobia bema unim who did din mani you tie me wanyini na jansamfu di. Let me tell you, here we are not here say ye be so nsamfu so ye wa ha say ye pe antidote or how be ebebaha. And mind you, obi a otie dwumadie bia so so famu adesua ma menka no krenkyerɛ wanyini 29 years, don't consider yourself to be akwada biem entisua nyansa asambe na wo ke wo be ma na wo ba no udidi akɔ so udidi akɔ na wa asia ka kyerɛ so wo mpedin no. What do you want to tell us? Eti bra o ka kyerɛ so wo mpɛ sa din no wo yɛ dai because o ka so mpedin no we say the different from bai tie me ehɔ na masabe o mema yo ɛsɛ agya no ɛkɔ no utie me pa ɛne na wa nwini din na wo de kɔma akwada no ho wo hyɛ da sɛ wo tu bi kɛkɛ sɛ wo dwini din no ho ehunu nipa wo pesa wo de akwada no to no na wo pepa wo botaye nti a wo di sɛ din ni ma akwada na wa se nka nkyerɛ wo sɛ din we di mempe na wo nsa ankɔse sɛ din no. What do you want to tell us? Okay, bra and probably going forward good o de ba emre mu nso so a for now abusua no has no right to say akwada no wono mo ma wo papa ehunu no sebe se papa no mpo na ontumi nkotena ne nkyɛn nam na dwuma ene sebe because wo komre mu a ye hwede ne obetumi anya mra ma akwada no de sika ne niam eno de ɛwɔ hɔ no ma asembeba de bia bedwafo betu ho ana mo bet abusua no they should believe and I say they should bear it in mind say for now sa bridge na ba beto wo mu ene akwada we ntem no sa akwada na wo mu ni nwuyi a papa we din bekoso a wo mabusua mu da sa akwada ni nwuyi a omu susu din ebekoso a wo papa we abusua mu da nti sebe omu ma akoma emra fom na adwene mom enye kese medase enti akoma beba fom ama adwene ayekese says Ananekobo. Good. Awiai 102.9 FM na utie oten eben or say I'm laughing okay Abeka Taylor and was say yes odifo wasem a wo ka no ewom when you want to marry if the family does not want you don't force into it so wo ware na say abusua de mpene so say obeba abusua ni mu a menhye wo hom pese onso obekọ say abusua ni mu. Okay. Margarito GH or say Nana, where is Ampofo? Let me announce to Muamu Tieme and Ewie Ampofo Uni Uteke FM Bio. Okonkrai, Wejai Uteke FM. Enti wa Utieme and Ewie Shanenso. Say Ampofo a party ways with Asembeba Debi and Utek. Mamenka we fidis mubi ante. Udide Ebenezer Akadum Junior. Ene eye wa woda miami nuane ho eben o kira de ewo enche senior technical high school ene wiei nyankopon enhira ene ni nyansa ne nwosra enkwahusan ena unua panyi mesre na medemaw baabi a wo bia enti Ebenezer Akadom Junior awiei memaw a happy birthday meni wadi udi ene tinyambua ukuada onso ni mibedi medie ya ukuada odifo nyambua Wednesday 26 May nauko eni onko yobedi awie ansa na obekọ awako. Okay, obo ade achia me bebem but ansa na no Dr. Xavier Babedu enti awie momma yemmo Xavier nkomo me wie a picture say free onyinanufu
eba ye no memwahwe ewo afidie so Dr. Xavier so mamie o ma de hye Dr. Xavier ni se motemenka ache kakra ani nyina ne se enyine no ebeto wa unihwe ye biem se ye hia diabetes no ye bedi hu nkombo na se kire ya de yare fun a wo wiase pa mu ba ko no betima ka se nukura ne di nkan yade ni nyina diabetes ne di nkan eye fun papa enya yare papa yade a esei nipa ansa na kunu ani diabetes de ebia no won tiase de ebia no wo ma ne hunu de asibo doctor asempa na wo kanu e kawa esewu ansa na kun yare be ne tisei nkomo aye be di muntie pa ne yi sa diabetes no se bi yewa de etuwo enhu nkomo na ye be di enti mianom sa junso a ye da junso pi no wo da na wo junso pi a minua unu se unyanya yade no menka se wonya o na momu wo yenya ko doctor ho ni enko check ena afinso wo junso na wo num nsuo benum nsuo pi ujunso aye no na num nsuo ujunso na num nsuo wo mne mo be wo umne mu wo ye na na nsuo sana ebe yo ntino wo junso no na wo ye de na wo num nsuo wo truth no emu be wo tembia ne mo awo tembia ne mo awo ewo a wo so ye de wo num nsuo na fe wona wo da waniti ukojunso wo da waniti ukojunso wo da waniti ukojunso hunu se hunu wo ya minua wo ye nya diabetes minka se wanya o se afidie no nkan afidie no ne beka wo afidie no ne beka afidie so kan doctor won fe si obeka se minua wo nya si kire ya de tini hwe yi na fe hu ba bi betimi aye wo ya ebe ye wo ya pa so kotodwe unantu usisi wo ba bi be wonsa wo ba bi betimi aye wo ya ebe ye wo ya pa so unu maduro bia nso enko unu maduro bia enye ye no se wo ye nya diabetes minua bodin ko mi en check ma na afi so oni susu betimi aye wisi wani be wisi na dia hunu mienu minua hunu wo ya we say tuwa woni su yo wisi abomodin ko doctor mbeza me we si chiro me moje mu a wo be mi ahwa ma na afi so wano esoro die no honma na esheki ewoso kakran wa ewoso kakran minua hwe se uhunu saa nse diabetes ena house ano wonsa betima woso kakran obi ehunu saa woso ya mekan obi ehunu se wano woso obi se wonsa woso wa wo mu de uhunu se wonsa no ewoso yes anete ewoso minua na afi so emema no yemre yem se eme na esori no edin esori kura na emunye din se first no na wo ya brand ye pa no emfensi ube hunu se de meme se no ekofom ube hunu pa hunu sa nye bibia ese asichire aba oyudi mu no na se de no asichire na ma power no ekofom asempa na meka chimo no komodia emu odin pa na menimu die no so be memu aye ma ko ka chire won se won hwe mo jim se chire wo mu a diabetes no emanipa eyemutim won mu ewo bie no won num kankan metformin no onum pia ema oyemutim won sei wo kamia no no abemu wo kwa wo kamia no no abemu nipa no mbi pii na tisa ne nsa no wo kamia so no abemu minua enye nipa no ode yesa wo nti wenyina towa ko doctor o me en check man na afi so unan wo kwa na ode pim ho wo de pim ho ugina wa na do na pim ho usifo mu a ese watia fufuo mu asempa na meka no enti se wo hunu wenum nyina wo asitena mu a emfa nkohye bibiara fashe diabetes asichire yade wenyina won mo yade no no mo say doctor wuni yade no pa na wa wuni bie de menua wo obeka de meka no bra me boa me number wo de be frɛ me ansa na waba maso ye anya se wuti ya na wo ba maso ye nya wuti ya na wo ba wunti me mama maso ye sa wo be frɛ me di frɛ me ansa na waba me ka je se bra pe ne nyankopɔn na aboa wo cheze metimi asa metimi nsa me ka chiro se metimi nsa kwa metimi nsa de na me ka chiro me number am di betu dwa no 0555 5 na ye me nsa obo 78 96 98 0555 78
9698 0577 0577 20 14 95 0577 20 14 95. Yewo adansie bi adansie pa adansie de wodi aduane bi ehunu na wo be ka kire mo. Amede Mary. I'm a brother bi na o ka kire me say depression to okokoto bi. Nti nso no diabetes. Nti nko no na nko pedento. O ka kire me fracture. Na sika sam na yagi. Nti afa sika sam ba na me ko ho no mo. Me ko chobi. Me ko chobi na. The starting is ni o church ni na me ye. Me ko ho no na me da 10.8. Nti me no I 1 week about 5.2. Until the next week you need to set 2 weeks about 3.7. Yes, as I said, a call from one to doctor advice and so say about 3.1 and not just say the dear new being. So not only a bar, she said, my eye may cost 7 years to clean. Man, no matter of growing near the drawing, so Telana, and Kimenko, and make pressure in a Kimenko, and so say, my pomodin, a yapa, make us say a year. So, dear, what's here me no, other Jimmy Dina walk on one, a bad one me play. Me, I see, Sitikoji, Sitikoji, no quiet testing on doctor or share. Diabetes was on catching says mania type 2 diabetes. You body metro a grosso. The normal now say the food see any packets here pa. I say na me sote. Me sote ya to see say I say me nanti kakra kura na my bread me so dreamy near the artist. See me jai. Broni the other no kakra. Because the drone should have rain. I mean to you, sir, Dr. We are doing to just a CD. The brain, so still, tea. Many are damn up, I mean, not catch them. My sister, Honor, and no more beboa. But catch them a cry, 1 year, I said, Manu, a dry brain to me, as my ready. The corona, a cockagivia. I know here. This is Sadie, make us stand and two. The come out. Before Gino, the doctor and catch them said, I know dear diabetes. You should be young and never catch any say. You fall, I am no clan come with that. Can be a message to be a manner, Nasibia, and then I'm in the whole cry, Mamma. Say, sister, I'm saying, I'm not so that I'm a gun and so much now. Sorry, I just forget 10 times at night. And so now, you just so back in the pen at the action. It's not a mere condemned number so bad 9 o'clock. But it's a 5 and Sam, a sergeant should be. Oh, if I'm not doing it here, and the other system. I'm doing a near the tower, like the church in the town, so the 2 1 doctor of the camp. Many know him power. Then I do with you come. Say, Mamma, man, chapa for what? And now, one also share me was and turn out to me and they are kind and so a bemusa. Now, meaning, sir, I know they are can be sitting with Yawa Danona, meaning, son, I supposed to cry. I say, may I find, she said, I wish it be a mere machine and see how many check it. Me monitor pa. I did this lady. Ninya no war my bushim. Ninya bema or doctor. Because of diabetes. Professor. But also because I now compared with you to go for drona. Go through the name. I live in answer. Just say
Anama canteen come many for and then Sama Yariano a bros for the theatre. My money soon been swell because of diabetes. Me man where I know. My money we are baby swabby. She's 7 Vienna a set to make up friend Mrs. and some another to be. I know one. It's what they are for say. Obia, or I diabetes. So our trimming can be a 1 minute. Just 1 minute, I do the Mary. Send a parcone to the Ficanco, Pianco. Now I can't quite GB. Now on service from the number to the Parcon, 1 friend and nominal and 20 and Study I may I go 7 years at Matria upon many Parcon so home baton. But purpose money. And when you foresee, obviously, Trodo Matua. Now, what is the second body chroma at the Jeda Bassum? Now, Bomochichi, the country was a denchem everywhere. Bomochichi, offering Suasi, the country was a denchem everywhere. A Chinian, only denchem Didier, one in a tonium, one in a da, and to offering Suasi, the country was everywhere. A Chinian nim, Koku, so what here, what Imanima. Now, Sana, Dr. Zanzutia, what diabetes pro. And when you foresee, Yadia, Mumfa number EBM 0555 78 96 98 0577 20 14 95 0577 20 14 95. The last one, Ahani Dimusi. BM Fremi and Sana Waba. Okay. Yabefreo Dr. Xavier Enono 0577 20 1495 0577 20 1495. Fred Dr. Xavier Sesia Papa ne beboa ama o diabetes yade atena wo so ache no e be free hwafi ama wanya wahoto udi de hawa wona wo ye panyini pa woda aka fashion college ano ewo kwamo edwoso kwanso kwamo executive lodge junction ne so hawa the CEO aka fashion college ene ye wa woda ewiabremu ye mawo a happy birthday na sa birthday we e wode sa na wotwe we yesi ho sa wo betua 50 Ghana cedis pe na wonchire beads making hawa o the beads e be design atade amana ye kama se sa de na basopa e wosopa entimu animre na bra na ye ne wonto kese na ye mwawo e na ka fashion college ne so ye college yankasa ye ne convert e affiliate ye chiro beads making makeups balloon and floral arrangement garment construction tailoring paper flower and backdrops hostel facilities in our ha ube free chirikura na aba abenya baby ada no asua wadwuma besua wade ama abeyensa no dwuma kese pa e de amawo enti frɛ akaafo no e was 0549 195 967 0549 195 967 na onewo emo enkomo Dr. Lawson ene de law care mixture ode aba se namu yade na ehaw se sisi yade na ehaw opesa cholesterol ebeni a pe law care mixture na nonom na wononom a ebeboa wo unya delay man capsules na onom a ebo prostate ho ban ema wo mensem gina so kama Lawson herbal mixture no nipadua mu yaw ne atwidi yade sasabura edi unya unsebuo mu enkoyie Lawson herbal mixture na beboa wo na Lawson herbal ointment ne de baabi a yaw nipadua ni mu no aka wasem e de amaw ko baabi eto no bi ana Dr. Lawson no yi ko pebito na ye pa friend was 0242 133 577 na oni yenkasa Natural Company Limited at the South Strength capsules on swaba e South Strength ahoden se ubetumi anya ahoden ama enkwam akutia yade na kwatia bacteria ne viral infections a just one South Strength we yemfa ho sa yare ana wonyare sa wonunum bia e ma ho ye den South Strength capsules e ma we immune system ne ye very strong
kope bitonom ene wo Proslav capsules mo amo Johnson a mo chemo ansa na Johnson no aba mo te ya wo Johnson ni mu enioma bi pie free Johnson no achiba odofo enye pe Proslav capsules ne mo o prostrate de ho ban na nya wa hoto be ma so betumi agina so yie sabe obi o ho ade be ma ne kura afon kope true man capsules nanonom baby you told obi akwa obenya bi 0204 6161 eye number ofra ye beje so na ye ne wo akasa police ni na dro no imboost heba mixture no e wodwa so eye wo number 1 immune booster adro ne ye yade bie di unya bi akope police ni na dro ne bi na to no baby a ye ton adro bi drug store pharmacy heba shop obenya bi imboost heba mixture police ni na dro na ye what you say 0246208496 adro ne ye adupa na wunya bi na so no mo a ebeboa 21st clinic eye expert in sciatica so wo ba kumase ahua overseas a ultra alpha radio wa ye wo ho 21st clinic for ben so wo to ase onantini wonantu entini mu twwiwi wo de braha na ye moa ye de canteen so kura ba be ka ho as early as 7 am na fufu ene aduane nka ye aye krado 0540311311 future life smart food nenso ye aduane animdifo akanimdi abonimdi so aye sa aduane we di aba se wunya bi na so di e mo da ache ho ban o yade a wo de anante abre no ba kirechirem kire ye niam a ho aduane wonyare kora abra niam a de be ma we immune system na ye strong ya Bolivia enterprise e wo Kumasi Sofo line alignment on a multi home edi animhwe 0242878090 and every akwanhia ye ka se sie e wo onyinanufu no ehun videos no enegu yen Facebook ne so no hwehwe otek 102.9 FM na tanka eja dom enya asem ketwa anu ohyepa hyeshi kuro e da daso no very serious ndi pe dwane bado bende enya si na so lucky se na enye kuro na ankasa inside no what you say eno ne boa kakra no okoye Facebook ne so a video ne da so koso anahwe ya de betoto so koso anahwe bese sasasa no na ni nyina wahwe bi enti awiabre mu krachi yasam no de asafantase ya ka no wachire poni ne wayef ni nyina ate kana ekopo mu kohwe nchen no ade ne very serious very serious okay yes sorry so abadwabrem aba but videos ne pictures and ye be show e wo TV ne so ye be show we will continue to show you ote obo ade chiamenka ene odifo ko fin kwantabisa efri Kumasi Kenya se bosore eba beboa ye yani aye nua anani kobo awiabremu ono nso be ka ye ho ebeboa ye e wodwumadie mu diaka eye producers asede ono mbedi wudwuma ama sane ye beko bia no ye beba kani ye serious oh Dr. Cash to us at the above. Yadamose, Yankupon Shrine.